no ne kasa say ababi akone dun 3 years man away nti no le fa kakaba me so mfe me na fa kwanko to school no ka chensu you afi de ma boy ne kan no anu no ono an face kana me nti ma minister so fair no so on be fa kwanko to school no ka chensu obeba sa ya show ni mama o amba tina ansinye na me frɛ no maka chensi se be di bro ni nti on se ne akwen scan fa cotton tade ne mpabo ma no ne sa akon ni tade mpabo de be di Christmas ni bi ma me fɛ ka chensi so ni bi nti ma man den ba ha no yo okay nti abrantie ya wo kana asemi wo se e friend sen Kojo Mike also se friend chief Kojo Mike wo shia wo di oboy no no Kojo Mike obese ope no e di oboy no no e wo ye adwuma ben oye mpabo a e wo hefa edum won side mo mpabo a wo ye ne se wono ana ana wo pam ana se wo ye mpabo no ankasa Ghana made no ebi no wo ye nti afibe mu na wo shia no mama ne 2019 covid brain no mo no na wo shia no yo na se covid brain no de ni aka ye nyina ya gudem esi de na akopie ye ko hu Kojo Mike se covid ya kan ye gudem 2019 ana meboa ana sa time na de na covid ni nyamai ana na abetwem o na baba na emma say agi isa ni nyanka ye ngudem na wo shia no wo shia no na wo ye den na misia adwuma na wo sia adwuma edi adwuma adepam okay nti why na edo kwoto adepam no mu mebra ntafo de akwa na to no one me ketwa no o mi na de me koe ono na wudi na chi ana se o mo ketwa ne me o mo ketwa ne wo nti wo bra na odo kwoto adwuma mu no ye pani wo na o ma me mamo ye sen ye 5 minister na epenya ntantafo na ba ntaba akwa ba nsa me ma ba wo na otwato wo ye ka chire okay wo ma me no papa we ma me aka bebi mpapa ti ase o papa ti ase okay o papa ti ase 87.9 FM no wachinchimu a ubehunu so ahunu na uhuna na wo bona pampem na je wada hokude wa na waka kire nkrofo so won so odi okọ na obi radio no da ba bia ukofa ya na wachim na de ato wa na atoma no wo se ba bia mepese wutie ne ene Akoma mu nse Maa Akos na bedwa fortress na se television so abobowura nkrofo demo wo kọ na se na onua TV ana se wo se Chrome TV ana wa kwaji remote no na wa change na de ato wo se de opeso mo hwe dodo eno na bebo mabrabo eno na betene tro mabrabo ha ene ye kan sempa no ankasa eno nti bomodi ana kwaso bo dawuro no ebia na wo wafuom ana ba bia wo no radio ni ho na so ofon no ene kra wo se radio wo fon mu a wo betumi de ato senso so wo kra Android bia no an se wo ko Facebook no akọ search wo ko search wa na wa bo Akoma FM Akoma mu nsam live o wumi am so a kwen obonsa yiaba na jese wonso wo hwe bia no na wo hwe ne sa kwa wonso share sanso na wo de no YouTuber Akoma 87 enwa wo phone so ko YouTuber wonso nsabeka na emom sa de da bia no ye fiti program no asia wo benya ye be kai wonti no na wako wa subscribe button now we follow page no follow page na obo adoma no so a ye nya share ya ebe ma notification na watumi abawuram enti say ba won subscribe dia obe brands and wahu yes but so subscribe ya nya ba live no obo so na je say edem enti bo modern say obe subscribe and obe follow page no Akoma FM page no o follow na o click wa adoma no so a bia ebe ye wa ha bia na ye ya o sabeka Akoma mu se me share ya na ababe to mama na wonso watumi asha se ma obi okwa na orefi but notification nya ba na waka se time hide aso nti follow na adoma ne berenge won phone so na nti afi we de bomodi ana eye ne sa na yentumi enkoye ne obi ho a wo se ma update ye ma update ne tena se ya ne de ma ba isa se wunya notification nti no on hwe ne ntem ti wo beba no na che se ya ma update ni nyina wie na ye fiti program no ase ankase nti no bomodi ana eye ne sa pa
biara efa ema ye fans of Akoma mu nsem Maa Akos great family Akoma mu nsem fan club no Nikki Pizza fan club ni nyina da so Akoma golden ladies ni nyina so ya share dia to a wonso hu se da ho a oboso a na wonso wa share ede ama ofofro na bibia etumi aye kama pa ma bedwafo aye krado na me ho adin na producer Ishmael Hewu gina me chibo me chidom eni adontre na ya wonso eja wodi yen ko social media Facebook and afa YouTube no na bibia aye krado Pastor Julius number wa ha watene nka na nakua koko ha sanso na evangelist Samuel Mensa wono so ewo fie ha yenko na yene enua bi eni nkomo nya dedi nkania wode ba waba pen yemisa ne nante se ntwa me mo ha Akoma FM 87.9 Kumasi ma ntiri okay me chia wanyi so yeah na ma okay ntwa wo free na ba me ba try esreso be ma ben na ode ne ba ye no me ba try nana yaw na wo so aye den me ba try odwane agya me mma no ene sen mene nana etie wo mene ne wo ba panyi woni nana etie wo hen ye pese wo bo me ba try point mene nete wo sreso eti dan ba akomo ti mene ne wo me ba panyi ena mene ne wo ketua wi nso ena o ka yentimi wo ketua no no otu ni di no ye me ho ade ti wo ye me ho ade Akoma FM 87.9 Kumasi ti wo ye me ho ade na anche ena me yare da ho ena ye dan time nso so ye ti ye dan time so na aka 2 weeks ama dan time so ena odi call ye ti ni antene nka bi ti me de ne ba ha no sei na mo friend line no na edum enti em se efiri okra maintain nka ono nso awon frɛ enye hwe ti na se me hwɛ de ekɔ na edin te wo se me yi mani free ne so na me ankasa me fight ehwɛ me ma no ti me bra kasai no o ka se ka me bra ono bra ben me ba cho producer eno o ka se me bra Akoma FM 87.9 Kumasi nka cho no entina me na ukru no na oye adwuma ben me ba cho no oye billboard oye billboards me ba cho billboard me ba cho eno na eno ni adwuma a oye eno ni adwuma wo sua a no oye but no wo pillar eno wo jai na usinde ni sen nana yaw edin bet pa no mota frɛ no skonda nana ya skonda ewo esreso me ba cho eho nana motie me ba cho okay nti oye wo ho ade no abusumi nsia kɔ ensumu a na ewe me ba cho ni ewe de awade no fresh awade pa ane wa enjoy kura Akoma FM mi biso so benchi wa enjoy aware no kura me ba cho de mo twempra 87.9 mo twempra mfie besan me ba cho me ne ba panyi wo 14 years okay nti empratwe mu na ode wo ma no me ba cho wo ma ni mienu nyina me ba cho okay nti after empratwe no obeye ho ade after 14 years no na obeye ho ade na 6 to 7 months pe otumi dwane gya wo sa no me ba cho ada na niema mu ayede ana na wotete no debi enema mu ayede kura na nkanya ne sa se odwane gya me ne nkola na niema mu ayede me pese me ho me ba cho enema mu de na ayede ada na adwuma na besai na adwuma sei e ma me nso kura no enam eka bi ni ade nti eduabo bi bi Akoma FM 87.9 ya dan Kumasi time nso son e ma me yi me niema kogu mi akasa da na me export adwuma e ma me yi niema ne kogu container na me de export no e say enra me ho no ma na container ra ne frame say ade no de ama han ti na wo se me yi me niema ada mo container na mahan ti o jiki no ti na wo se me yi niema no e frame ti me sere me ba panyin ne boy bi o ho e na me mo ko yi say de bi be ko bi ade mo no ka me nche mankrofo na me hwede nyame be ye wo cha mankrofo na akire wunya ba bi da wakogege ana na be ko no nipa kura yisu ase no mama say na me ana me de ko yin ti ase ya me nya asem ka enti be ma sponda wo dwane ye no free abusua no wo ne wo manchen na nya sen me ba cho ko na me ba we 6 months e say 11 months no 6 e say 11 me ba cho hey next month 21st no nya 1 year wo ye ho ade enti wakọ abusua ho e de na abusua ka me ba cho na abusua no me afre onuan ba no omo na menim ena ne kuro mu nso me frɛ ne wofa baako ena ne wofa ne se omba ho enti onua ba no ene frɛ opapa kuro mu oye krachi ni ti wono ma na mekuma baako frɛ me se opapa busuafo ne se omodie wo munnim bibia
na omoba mo be hwe omoba Akoma FM 87.9 omani su chini wo mo enti say yo mukru mama mre say wo ne oba wa nkwala no eye wo die to mba abeje me ma no e di akọ boko de omo nso boko de na me se so mama kan na me se mate so mo se anko se mi kunu ne call ye no omo nteye to mo mu bi atimi asende me 1 cedi kra na obi atwefo afre me bisa me se ankra no ho te se ada mo be fa me ma na call mo mla me nso me wo me ni abusua kra na me tikurom nipa mpene se kwan a me kunu de na ma emfa so no mo me fa me ma ne mfiri me nchen emfo mo nkwa no de enya adwuma be kuma ne ntimi ntwefo kra afre me da mi sa se me ba no ho te se Akoma omo FM sende 1 peso kra 87.9 se fa traduane mankoda no na skonda watatu kwan ya na me ba cho krom esra so krom no de nkrofo ni baabi a wo eye boys ni baabi wo but omo nka nkyere me enti me ye ma adwen se nipa oni baabi wo no me na ni 3 days me ni bere pa me ka kire boy ni plan say sika na me ni nka me usika nka free ne nkopem Friday nka me kire no no akọ kire baabi a me kunu wo ada wuji di sasa brantie ni baabi a be ma omo ko hia no oh okay omo ko hia no Emma boy ne ka kire me so obetwa me ma ne picture de akọ kire mo papa na me se wo akukudura Akoma na FM so what na segini ya edi na ebetumi ya kaskonda mana etumi ya gya wone nkura mienu wo sa na me ni wone ne kokon me ne nkon da wujidi me ne nkon da na me ne kon so kura na edi ntokwa na me ne bekon before we be free fie ntokwa bi ansi ho Dabi woko wanya musika nto ho Dabi me akra me friend phone so enwumre ka che ne sisi kani onto oba onto aduane no so wo ma se wo friend no kwa wunya no ne phone na dum from since then na me ba ha sei no e kwa be 3 months me nya no chepo de kwa enso kra ye me de enti me kra me expect se nko onfa me chepo mere me ebi asa chepo no wo me wa me obi kwa me na da ma me ne me ma no obi ben na eya me chepo dada ma use o se bia na chepo no ho abenyu obi ade wo mpra ma me nim pena kra de aye de so wo dwene me ne ma no ho anka wa anko da bi o so sem no wa ha ma nya mpena kra me nim na me nim nkofo a ko bi betima afra abo eye old me nim nkofo e bi wa bro kire ni ade anti nke bi betimi ehumi mo ba aboa me but sa chepo na kodi ne ho nso o de sem no ko eno we yifri wo ade on na to sem ne ma wa na no no de o use ne block ye eno ka say me de ne etu no se me ma ne ba ako ena me de no ma no Akoma FM 87.9 Kumasi wo sem ne ma no wo chepo ni bi ma e wo se wo de ma ade ye de ebre me tama na me te ne nkakra me ka che nse chepo no mfa me onto foforo no mfa me de ne emma me ya de be ne bo me ba cho bi ne bo me dua e bo ba de ti no ni pakro bo dua na me de ne ka e ka be ko je ya de e ba cho e ye loan na me de ye adwuma ti me wo me ba no ene ma asa ne memu e ye den ma me nti na me ntimi enye sika ntua ma no nti e ka fo didi ni bia oban na obaji na se e ma me ada me kwa na me de ka e ka fo didi na ka sa che na bufu no bo dua mo ka fo didi ma me nwene me ho ana me boa onfa chelpa ne nkoto sere nko e dia o kan fun wa ka fo no ma ni bo ni dua oh down nti ne wa brem nyame nkwa na me de ka nyame nkwa na me de ka wiase ye ba ye ada na atete me sade yi ano aye de bobo se anya sa no kro na na di 20 so ko kasa ti ano me bi so sam na pressure ne do na o de ne ka o ma ba na ye den ana me ka che ne se sika na nye se bi ni ho na me ntua nya bi a netua ma no na da what this kind ma ho no wan ka da wo de betua sika de bewie onu na nkwa agreement Akoma FM 87.9 Kumasi ba na se week bi a no oje enti bi a be 2 months na oba bi a 2 weeks 3 weeks oba na me nya bi ma no no e na ase pressure no ano ye den so no so obi gibi o nti no wo de na kwakam sa no ono be ma pressure because ono so de bre eto so wo ko ye no ka kire say wo de bosumi say e na betua wie ti aduru sa bosumi no kra na wo ntua na emunya ye wo kasa wo be kasa kire na me gidi ye say wo bufuo no wo kokko kasa wo de kasa kire no ebi na wo de kasa kire wo kuru wo fia amna etu agya mo no
Say no the man 87.9 200 million titi sika 200 million titi sika 200 million obebodua adafuma sen kan so nya bi enti wo yade ye no mu na be ma ne de koya na wo hwe o ma hoto wansa dua ne nya awo no ne ba cho de me yale ni ma no de ko ti mu koda ne dua no ne ba cho mu koda na be ma ne nka ho eya samo ye dan so skondo sa hwan ya we nya we ni de di nka ne antwiwa e ba ha wa ba me ya kasa asem we say enti problem ne ya de en enkoda no so ba no na afom wa skonde enkoda no wa mo fom so ne say emam yenu so no wo ne wa masan ba ko 14 years and ba ko say we na nya 11 months on the watch yeah 11 months 14 years then 11 months konda ni foni na da so no oh no ni foni ni ade ato so no nua me pa cho wo hunu e won man tamo ba posifo amane se wo hunu skonda se wa ba betra wo man tamo ana wo ye adwuma bo man tamo bro no bi so a wo hunu wo ho a adawro ma ba posifo amane na enkoda ya wo mo a ye hwe wo mo no etia Ghana mra na wo si mo ayaden wo dwane ya joba no ne enkoda no na wo ye adwuma ban e ba cho si ana me ye fried rice ne eyi but by now de me nya adwuma bi asisi ti kwan be so amfa so didie me pa cho nkrofo ada roma ne sai ada wo kakashila la wa ma mi amani abo enu bi na akwa ya jisika akodi ana ma o ma na time na me sua no na nkrofo suma me ti omokra yo ma dwen se nkomo be jisika e de apedan bi be 1 year ama me but said the meme ho kire me na obi anso ho kire no nti me fa pressure Akoma FM 87.9 Kumasi o ma no kro o mo de kan keke na me nshira wo mo ene obi a oyi bi bu a me ma ho kire biri mu no na me nshira no now what it is easy about 28 years 28 years and atama na wusa wo mo ano mo so mo nyina atias na menwo we me fa me se me ye eyi no unya nwo ye no we ya baba wa no obi anka ho no na wo pe 14 so who the first one no 14 tira pesoma mo bi asoma wo a wo ko na wo pesom ya enu nti na se we didie no na 14 years no akwara no onko school eba cho ko be wi Akoma FM 87.9 ono so nkrofo na maniska ko school ebi o kwa me nya bi man ebi on so me nya bi man ba to ko ba ade ba bia muti otiko school no mumfa ka wonante onante ko school bu okro be ko na capreation botom okọ no osuya ne ya ebesidan na akoni trim yesi ya fa ya furu pan hia ban na akurati school da mu na komde no sidan na ayi de ya kire no ekoni trim skonda adan se wo ba ni po na afom wo ankoda no na wo manu obi besi o se na sika no we na wo manu papa ni foni na da so no Pastor Julius asama ye ma wo dia ba bontiri mpo na ba chese bia wo ba no wonye oye misei enye we ni de di nkan ya tena so adan asama na ahomete na me de ma de bia ba ne se ya na nkwala na mo ye because akwala o JHS 3 o se JHS 3 on JHS 3 se obe wie school no sabi papa wode ne ba wi ase wonam oba bia wo bo bra sabi mpredwe ana meka nti akola ikura no se onam ode bia ana meka sa asem yo se onam no ma te se de o kan o ko awbe nti school oba wi o oba wi da chen wan ya secondary school kwani ya nya obi oba so yemu ama akola na wi enti se akola benya ba bi gine ya school na oba yi ta be kasa fe de me ba no ana sa asemo na da bia mebusa Ghana fo mema bia ya ma me de men support oba asabi otete be ma na say na emum one oyire ne ntem te se denar ankola ne de ma yi wajapade ai wajapade a kwen odi asa odi office oba ne nche ne betwa oba ne de be de odi be jebo ade fakotra na kwen be fo be hwe wo mo be obi no wo so hwe wo mo but say me ira ye me bone enti nkola no kora me hwemo me nya bibia ma mo de na sabi o woni ni me nkwampote amobba bra kwa ne da sen wo dane jana so ono kwa ebe de wono kwa skonda woni ni me emutie no e da sen skonda na eti sen ne mu ti sen enti obi skonda betumi e dinsi aka che se free bese aboso me miensa ho ba aboso me miensa ni enti wo free ne obayi nchen
ekoko se baby a wo hye no on fa ba da no wa fa ba so a odi ni wie ye no aba na ekro no wa ma ni sika na wa ma ni sika ma ne no anduane ma no so ban fon be no obama ni sika ade bi a ha skonda no ma yentu me baby owo bi a no metunufo se sebi mpreduasa o de yemfa ne se maame ge aye obone wo ye obone no ankwala no pata ye hwan ma bone a wa ye wonti nkwala nya o ma bie me no o ma na o de declare say me skonda efin na kwas ade a ma dwade aye mi nkwala no nya me ma bie na ye hu se nya o ma na mum se wo fi se ye o ma de a ma no mata bone a wo de aye wo ona ye obone akwala no nya obone da bi nkwala no fomo nkwala mu bi no ma ye obone bia it is skonda se wo nya me anim wako fa oba unko fa oba se wo to aduane di na wo kai se wo ma a wo mu ni di ya skonda wan wi nyame obetu ya wo ka no emema bibira bra ba asesa ma nya bia na we be se nya adwuma ya wo ma aye tu o masawram enipa abrew enipa de bia me ka me se asofo nyame nhira wo mo o mu na asake sake brante ne maba wo bia dwen nya he wo papa no ena de ena manna papa fo bebre enkola bia bi o mo pon amomonya akonwa atana so na nka bi mu wanka nkontiba ye ni be di wo machie no kama en sekia nko ba se me ba na me na me wo na nka wo de abasa no efise ya wo nkola bi egudata mo nkola bi egum da motom aja mo dwane ena kwabrane ebre obre na nyame yara na oyini pia fedie na papa na tutuntum mu se me ba na no oba beje ho dodo de me stress konda baby wo biara afutu we wo de ya bo no de na bra now dem say se dwa to kwa ye nyina be di sister ye chinya ba be pa ocho se boni bi no de ayewa ye be ba be pa ocho se de be ya won so enyame nhira be ba so be nya sika de ahwe nkolai ama nkolai nya ba bi asi anya sa wan hwe a me modua de na wan hwe abrabo mu ni wiase wo ba won hwe mo de nyame mfa nhira bi anto so na wa bobra papa bi aha ma da se da skonda so na fofo no a munim ba bi a wo hye munim ba bi a wo hye pa no wagyae ne yire ne nkoda akra yi ho fe momu wonu ya manom obi bi be ya manom na ma ko wori no kra na nche yo busumi sia kwa so wori wo ba busumi sia wo wo kitwe na wo se meware wo na ma ye wo ho ade aka wo na ma to akora yi din e de mo ba betena fie wo de na ba betena fie awie na obi anso nim se aware na fom da bi hawo ye de anya nkoda anya boy sade aguna twenkuna aware nyini ya emma unyini ya emma enye for immature dabi eye for mature people and a warrior it is a unyini ya mama ware ye wa akora bi wo kora wanyini it wo ware utumu say yes wa ware it unyini ya mama ha baba wai ebia samre nka woni na wo 14 years na wo ne wo ba panyini no onte ne baby oye na djuma ote ne baby e na woni wo ba wo second one aka ho wo se ma ba waro ma be kukuru ring de ahyew na wa assessment say ye kukuru ring e de abehye wo ba ansa na ye wie ni adwane agano skonda e de na wo ye na rewo sem sei na enne hwe obi o wari 6 months pe enne wo yi ne ring nyina to agu ene ne ba hye na chi a wo hunu ne o ye ne ho emu awre ho sembe na ade ye skonda ye sra wo se obi kura ni ho na wo ho kire wo a me se kasapa konkokon oh ye ni beje ade na mahia wu kwa na wu ni bi kura wo tumi ko obetumi ko bobosia na o de ba nu aduane na oni ni kuna di sese wu won nchen kura nka kura yi aka wo betumi aso won sade wo ba ada ye fa wo ba bi ma kombia bi de no aya se ekomo de no ani musu ekomo de no ade na wo yesa skonda ade na wo yesa wo hye na horoba wo wie na okofo ba ma foforo wasa ba kacha me yiri dwamanfo oba dwamanfo me ja wo ha no wantumi antena wugu adwuma ne wie ye okwo kro de adwuma ne hye wonsa ode ma nye sport no wo bi hye wonsa ani wagu ana skonda wagu sport no wo bo yira abra ne sum wagu sport na wie ya pam okwo wadwane agya no se wo bedidie se wo benantie se wo beye dai wo dan ka na aso no skonda edan ne ka e na aso no wo ma che wo mo ne ma wo mu che wo mo ne magu amanfo de e fa ro ngoda e na wo kwa ni skonda mo ya hometi sem wo ya hometi sem obi di ya wunu ya bank akaba ya wo de wo so ya wati kokuntai se ayi nka wo fefa boys na di na chi okokunto kwa
akwajini ni abefri ni abefri ni nsam punching your neighbor punching tree adan na mo ye saa de no uskonda uti wo de wo se wo ma ba bia wo nam no wo de nam ne ko na ankora ya wo mo wo daachi wa ba hwehwe wo ma sha akora kama bia wa wo no o se na chi wo na amani sugu ni yam sa lady wo ye fine lady o very fine lady o ye fine lady wo ko ye no bosumi ayi wo nam ayi na mema nya osese enhwa wo nam mema nya osese na mi mpie kora nko ba bia adan na mpie ama be wonu wiase ne de o awade afono wo obinya komo ama obi ko ti wiase se mo na wiase abon no eno na senya se we senya e bia na osuro nyame kakra nya sanka attempt kra se obe numaduro ko bia obusa ko be kase obe attempt bi bisa aka so waye bi da obi na bisa ti wiase wa brabom de ama no o keken ko ba bia e wiase kra nya ne de bio wiase kra nya ne de bio ko so ho konfo hunu minu na di nkomo sister ana me maninti nasa abana dwene abana nti ya mesi abrabo de obi fa we mu a eye duaboma mu o mema no motisa no eye duaboma mu o eye duaboma mu o yo okay yen kan wo hwe na de akoso a na ba bia wo hye no wo de hye ho a shahwa ne eto manu asawra shahwa ma o ntimi shahwa ngo be pie na da o be pie no na se wo 14 years awo ye girl ababa wo girl 14 years awo ko school eto de bia wo nya de wo ban anya na branch bi hia no na wo ka say obema no 5 series a day oba jeni na koda oba jeni na koda onko na komode no akora 14 years owo je chese wo be wie school na ono onyem no wo be say no se adwuma ba na wonya ka abaye ba ma me kasa ma me na me be senka me no amo na me chi kosua kan anwa mo ni kosua nti say na wo hwa ebetumi aye say adwuma na ma wo na me nya 200 krameti 200 ne say 200 Ghana 2 million na ko fa mo say no wato anwase to kosua say no wato ayi moko say jene say utumi say 50 cities ko nya hu bi anim no ma emeha di 200 na o kam nya so ni sika kura wa bodi no say ye na wo de wo nan esi dem ha say me wo problem na minim say maako ene na bedwafo wo mo na ebetumi aboa yayi afemu de bia say ye be yi skonda pie baba bia wakọ hinta no emu aden say ye matan na ya te kompen ya fa abraboni bi atwa ye mapen yo ye di je say e kompa de ebia we ye pen ti se ye trase ne ye hwe obatan ma mienu se wa ba hanko enti we to so mienu ye ma won kosa se wo si 200 wo de benoa anwamo won ti kosua ka ho a ye ma 200 e be ma obi aka ho fako na ko fa start minimum so was service ne kropoto ene ho ne ma ho ye ma obi aka ho nye 200 Ghana ne de e ma fako na ko start anwamo no na minimum se nya me beto bosu pagu so ama nkrofo abeto na afi watumi anya fa so ye fa bi twa susu wate fa bi twa susu omoto na mutwa susu na ye to ayifo aba same mindfo aba na ma chichiri ska no wo robem emo sika no nkofo ko su sika ti ko free toy Akoma FM abrabonus say chow ma sa o sa ba chow ma wa fa bia na ana make say ho na wa bia be kasa be yeah ubenum kra mama ni bia no make say ade na ba na dwene mu because be a stage ni woduru no na sa bro so otimi tintim se na say otisi ama e wona na nhira na be sha ase okay nti present sika ne ma no na onko no fa nko start adwuma na afa yengu so na ye nhwehwe skonda ye nya ne ba bia ye be ma posifu ache no odwane agye na busua ene mi gina ma kwa anem ba cho me damase ya me shira ya bibia mo is free nim say me maninti na mo diska na me akora nso ti se nyankopon ti nkola ne da adwen bebo mo tiri mo nya adwen papa ne nyankopon fa so nhira mo obi bia me ho kire me bia nso me gina fidi kase madana se titiri ne me afia
me fi o South Africa me hwe mwa me ho kire me o maboa me atwa mu nyina nyame nhyira obi a me wo fa akwasi nsia nyame nhyira wo no obi a waboa ne bia nyame nhyira no mebo register na ko bobo din wa hwe no akọ obi dey for kwati a o se amosi wa yini boni aye wo chia obi a odomo wa se nyame nhyira wo no aha nti entwa fa de kwa ya dwuma ha ya Akoma 87.9 FM we should be on your TV and afen so o say kroma na say papa bi TV we should dwumadie bi e wo ho sania yaboa entwiwa no ya wo kro no sa pepepe na na yegu muaso e de ema ye ba ene ye nana na ye bibia goswe o papa de ne ba ha somewhere last year be kwa wiye no so akonom kwa stick soda ama akra minimu nyina se kolebu aban resabia no mu eho ena omo eye surgery onom be ye nanso so yen kwotete adromra wasre nyina ne hahan obi bese ya wasesa asem we ento esikafo ma eto enyafo ma Holy Heart ento esikafo ma enyafo ma nanso so papa eto esikafo ma o na bia bonten omo obi ntu because omo obi want ho asem ba ya say India and then Holy Heart for cross aba ebo but obi ho no woni sika ti eye ya no atu India no akwa ya kode na hiafo de ene ba bontinti eya na yesi yade akese sei emmo eye esikafo ma asechire no na yegusu a nyame adom surgery din kan surgery edim etosum ye no yaye aka ne throat no ede no doctor fo asheda da wo mo ede beye na ya gigi sika yade aye mienu baako eda ho ya chese edu ho a ye bekwa akoye na enra chi ase na watwi mu ena oye audio bi ma me se aduane a yesese ma me baako na me mfa nkyere God's way no se woni no enye se wo se ya de befa tube no mo ena de ama no nti no enduane a oninie eno ya de to so na ye ka se etiefo ne ahwefo mo aye kakra na ye mfa nkoto aduane no bi aduane no ehu eden papa enra mi chinye we say no coffee mate no mepe box de minya ya ne ba ko pay menya box enhu eden enne me sori ntem ma se chini papa menya bi ena me ba ye we na ye pe boxes bese 5 then so box ba ko ene 1 2 3 4 5 eno so ena minya ya ene mitumi ede eba ye nti se dro aduane we ena omo se ye mfa tube ne mu no na enkogu akra no eyem no grow and gain with immune support on person immune system no that's strong no man grow for aha dano so a wo mo etumi aye throat ede no nti de yenya ye enie na ye nkase de yenya ye nie nti no omaje enko box ba ko hyemu 24 yeah box ba ko hyemu 24 ti no de mekochi ne ya menya ye eni ti sika no e ba ye no na me receipt nyina ka ho because ye ya de a ye ne fenchem ti me call ye receipt no na akua amaso no de menya to ye no ho receipt ani nti na ye de ye nya ye e de aka ho na fe ono mkwa na omakope bi ato e de ama sika no so anie we ye 200 series ye 50 series ya nka be hunu se pafo na ene ye sika no 200 nti se wukura sika kra na ye 1 billion 2 billion kra wuti bi show bottom obi ani maso se de sika no so aye no mani age ho pa o kitwa aye kitwa bebre kra kitwa bi wadi ya show ho kwa obi ani ni ho first nka sika saying anka jisi ye de fiera so am na so awo wudru wa na obi ahwi se so aye kama kitwa bi ne kuta nti Amos apom to saying okay go swe papa ni go swe ho to saying pacho go swe ho ye ma wa ye kama pa ho na no picture wutwa be kire me na chese wo gina ho wa potu na wa ye kama pa nti no se aduane no ye nya ye nie sika ka ye de ka ho de ma wokwa na wakoto bi aka ho ebetumi atobe 6 boxes e de aka ho 6 boxes e de aka ho na just mode amano na wadi na bibia etumi ayekama eno nti eno ade mto ni receipt na so no ye nya ye ni sika no aka no ene ye de amount nti e de be na woka mamba cho medamasi medametie fo nyina so ase go so so mo bibia fi shapa na dia amaye ne de nyankopon ne betua mo hoka
mesrɛ mo sɛ baabi biara wo biara yi sika no bɛtɔ 87.9 sɛ ɔde boa me ba gɔ so yi ama no asan ba nkwa mu biem no onyankopɔn ɔnhyɛ hɔ ma na ɔhu ne mmɔbɔ na ɔmmie kwan ma obi biara a ɔyi sika de boa gɔ so yi sɛ ne ho bɛtɔ no nti okay so that was papa nti ish ubeso ne mu na makukura ko ebia asembe na wonso won ka kire yetiefo wo ma yade papa nyame nhyira wo mu etiefo nyame nhyira mu nyame nhyira mu ye ba ye na mamu aye ya anka ye ne hwan anka ne kasa bebrebe kura ye ko fefiri enso ye ba ne ye bedwai toa mu a na mo so mo agye ye so Awurade nhyira mu wate ba bia mu yi musika firi bia Awurade onhu mu mobo bia kana asem agu ne sika so Awurade enyema mu wo Yesu din mu na bia bibia obi sika efiri bai bia no Awurade nhye ho ama wo Yesu din mu amen pastor mako nhyira ne be hyira ya tiefo ne yahwefo maka se akoma mu nsem team no yahwefo nyae mu da abibia ye be hyia emergency cases bia no mba mu ebe support ye ne senti ye gina team nyina na mu na ya da wo ase na afi ya stress onyame wo hyira nipa o ya adoye no onhyira wo amen nipa bia o de ne pani ne sika na sempo bi boaye se betumi aye goso ehu adwuma ade abedu sam pempenso yi obi okura no odi bi na nso gidi na odi tu anamo gidi na odi tu sa anamo no menso mesere Awurade se Awurade ma wontwa wo gidi so aba ababia sese wo gidi anamo no eso no Awurade ma wontwa the Bible se munka nkyere otiri ni se ebesini yie na obedi na duade so aba ababia modue de moye ma goso na ya aba modua ne senti mesere otumfo nyankopon na sabia no kore se omma muntwa aba no maako na mbeka sampa akoma efam de mo ya adoye na yekoye bia Awurade nam so ebie kwan ma ye se obi de ya wo na wo pa Awurade mi awo kwan ma bianya dansidi a wo die fa Awurade mie bia wo kwan fa mamo obi de ya ware a Awurade mie aware kwan mamo ade bia na da okoma so nti wo kasa bu sika so sende ye no ye sere Awurade se Awurade e ma no nye ho sa ma wo se de ubusa ye no e wo Yesu di mu amen nti yada yetiefo ne ahwefo nyina ase nyame enhyira mo papa me pa cho momfa story no emre na yenkoso na ene yese want don't get don't want nia opa ye no wanya nia wonya ye nso a wosalalai enya de mepe na ewiase wo pa ade de folder wunya sma de folder afa wonu nya sma de folder no ani ye dwane emema no aba no na omu dwane de no me kase pa e de emamo ye case no ye ba betra so no ye case pa ye case pa isba mamme fa no na menya brantie no ho adwuma abrantie no a wakodi sa nyamra sem o wieye wo pese wo tupi afa gyan na wode nkura no beto minima bedwafo so si ya hwe wonom oboa mame mo ha wieye aba wani abere ana wani mre pacho mani abere wujidi se de osikasa ye nkyire ni bro enkyire se wani abere ketekete kura mese mechiawo ma me joso wodin pacho me di adwafo wa pacho adwafo wa firi hene na eba ye pacho me firi tepa beti akon okay na wode wan na bai me pacho abrante fa me ba ene ne wo yi na owo ye no na hese no e de no we na sede adwuma e firi ho no mokọ no ye frɛ no kura wo mfa bi nti ye hu ba bi a wo ena jamse me de ba be da mu se be ya mo ba hwehwe na ye de ya ma me no obeboa me no ya hwehwe nkwala no na wode chire mu kakra ma ye ntie kwan be so na brantie fa so na ofa wo ba no we ha baratie fo de akwakoye no se akra no na adwene no enye ayi papa sort yase aha entuto yie papa nti yene ne bedin komode ne nso so ye bepese yene omaame no bekasa kakransa oba eyeden ofa wo ba no kwambe so no ofa no pa me ba na woni misita ba ko na tie na wo de say wo ko ho no mu ekokwa ye adwuma na ne ko ye ayi brante no ko ye adwuma ene wo hu akore ne we de ne wo fa no nti wo fa no na me ko ye na misita no bo amane say
abla akora de afa afuru na woni nipa so masi na omo de akwa akoto nanim omo de koto nanim no woje ewi ase no wasaya ka kire wo mu se enye onoa nti wanye nti nyinsen mu no wanhwe no na akora ye de yakwa wo ye nti akwa wo ye wo miensa no na manfo ye de ka kire ne se omo hwe de nyame aye se nyinsen na wo se enye onoa no akora ne kwa wo no akwa wo miensa ansa ne wo ba doctor mu ho aye de ya ba be yiye edi akofie to be yiye de kofie no na se na wotwe na nkora yade ye ne de wo mu ko doctor na edi wo mu eto ho no mo nti eno de ne ye ne na wo ho nti ye ne ye kofie no na wo se ye nkofie na wadi obi adwuma de ye nti wo ya adwuma ni wie a obe de obeba nti ye kwa na hase ne de na kakraba afi efiri ho no mo no ebi mabiem ye frɛ ne kora nso a wo mfa okay nti abrante no se friend saying pato junior junior yedin mpacha no an wo de ba kurom ho no mo nti ne di amuni ma ne junior mpacha ane ya samo oba no ye ne nkomo ye ne oba yi wanya fie saying mpacha ni fie ne de min kai kakara wonim pato de bi wo ba ne ni fie asemo mo na mo de signboard kire kwan no ukwa signboard bi si kwan no ye si we si obeduro ne yetu afiri ho enframa ho na abonsu watwam obehunu no ogina obi dem Barnes madam kasa mame madam eti saying ye fra wo Barnes de yin Barnes osei o man ho fe papa won so man ho fe pa won omo yesen omo ye miensa enkra miensa ni na no omo gu yam sa ene no wafu no so pa o no wafu no so da bi na nsu bi asa o man ho fe wo mo emema nko anase ma nko a mienu bema baako oho na enkra no omo se hwan omo se wana so omo so omo papa omo nse me ayi oho omo se omo papa omo de omo DNA se omo papa ka kire me omo de omo hunam no omanim na so omo papa omo hunam no omanim na so omo papa oho ani omo papa no ho ofe nice man omo papa ho ofe pa oho enu nti na osiro penalty ase no ahu na papa no ho ye ofe na no ho ye ofe pa ne die na ye ofe kese pa ka kire me ne die na hu ano wani age papa ne die na ye ofe ne hene Bernice madam ne hene na ye ofe ka kire bia Akoma FM 87 na ni no honam na me fe na ni no honam ye ofe pa wo hunu na ushia no we ondo oba mam wonum de na me ne tinu oba ni fie onum oba na ayi na fie no akoto drink na ba no ayi oba wonum na ade asa na o ma deda na mam ne kura da wadampo ana oba na obegina ya fichiro no obegina mam ne ba na chi ana ogina no ofrem boko so on pese mam ne beti ana ofrem sa membla nko onene demu ana mkoy ofrem na mkoy ne demu wonum afide ayi mkoy ne demu no onu omami wura mu na onunsu owie na omami wura mu wie na wuro nika onsu wuro nika ana afide wuro nika wie na afide onimi daaye na afide obadam so na afide odam so na afide na odim ajire ndo odinga mienu odinga di mienu oya dan mze ajire odinga di mienu odinga di wo mienu ana ayinu aje ana fide osadim aje fufa no osadim
odi miensa ntina menya nkura no miensa saa nti edi nkan wo so edi nkan wo ye dan odi mienu ana de to so mienu ana oye miensa odi miensa na menya nkura no miensa nti odi mienu no osan bedi miensa biem nti na ma wonya nkura miensa no na meba odi ye beba wo se obefre o ye den for bo frema na frɛ wo na se o ye den na frɛ dabi ordinano no se da bonani ordinano no bonani na sabre no na wonai anu na mnda na maame na mne nti de no wadeda na aka mne ne baba ya no nko a ti abandu ohun abande abanu hun nti obodan nim obo mo dan anu ne wa bontene ne dai ne wa bontene yo na boba esen na dia sa na o se oduru ho no na oye dan obo nani no frame obo nani sen ya kire me sen no oye no obo nani sen no frame da bi hwemanim benes hwemanim o se obo nani sen oye sen obo nani sen no frame nti obo ne sa no no hu se eye wo a ade no ta bobo obo nani sa afre sa na okache so opewo da bi wan kan kire me wan kan che so opewo na obo nani no ye de na hunu se wo frɛ wo so aya oba ye honum oba se oya se mere no oni mi di agona o de fafa hu ni oya se mere so onu di agora no de de fefa hu o de ai me no obeza opem na maame no so mpene de me ne nti no mpene ba won so obo na ni sa no na won so wo be pɛ no wo be pɛ no sa to obo na ni kire wa na wo so de di na chi nti wo koye wo koye no na wo woro ono na woro ho ana wo na woro yi and ona kaza mengulo anyo ono nti wa na woro yi eno ono so woro ne de na na eno ansa woro ya na oda wa fe ofefe wa no kakra oye wo dan wo de ye de wo ye wo no ka kire me ofefe ma no kakra no ye de bi na video odi mi no anya hwibiem na woni ma de kure friend romance dabi woni romance utmana wakoto pad na da bo Benis bekumi me say woni ma 87.9 mo me fa kwa studio ma me wate na me nyama dwuma sa romance ase say na me ka so uchima uchima no ide no obo pad Benis chabe na say sa woni ma dia sa minimu da wo ba ye no minimo sasa Benis ya de pa enti uchima na so okobo pa dia okoto pa dia no wo ya da ya na friend romance kai Akoma minu di nkomo no ye bia na yakopa ba bia ta na didi kakra na ya hye se ati yo uchima obo pad na ai amudan ba na wayi uyi ana wakwa kujara no wayi na da she parent no akoto akoni enti eno ne friend romance no eno a yo mate na wonu wo da no onu aso no da sa wa soso no fu we miemia wa soso to we miemia kakra o miemia m kakla sa na yo de na yo de pa na hona me yo say 87.9 na mu hona me yo na hona me yo say hona me yo fo bete ya semo sa Benis my own Benis na me ne di nkomo no for my own Benis na me ne di nkomo no na omiemia na hona me yo say no asina mu hona me yo de na hona me yo de pa wo hin fa na yo de pa
Munufunu Mrs. Manse eye susu fa wa no be we nti se be ye pompo na wo se munufunu hene Munufunu anu mutuna na yemede me bani se de ena ya ne o bani se ena ya me bo ampa ena ya na ampa na wo nti wo soso ho na afa wu nufo ene wo to ena na ya wudei wa ye bida ansa na junior ebe ye osade no na wa ye bida da minye bida wunye bida eno no first time wa Akoma FM abrantie ba ko bi na na odo ko share yin wanye bi wanye say bi enti unim se yakase round so awoti ase so you say oni me die no oni me call rounds say what you say David na wo so no da makoma ko say inda na wo no da makoma ko say man say okay 8 okay one sir David wo no da makoma ko say Akoma FM 87.9 Kumasi. Na okay. Enhwe mekuye ni wo de hwemanim ne enko. Ono da say, do say. Benz. Benz kan you. Hey. Asen Benz ya. Sa wo no. Na wutumi je nsia. Obi a wonye bi da makoma ko nsia na dwumu. Wutumi je. Uje ni nyina ju wie na honam yo sen uje ni nyina wie sa na honam yo sen wie na honam ya me ya sa wo hin fa pa na yo ya sisi ade won so wo da ho na ono aye ya na eduru ba bi no ma wuhuri gina so da bi ma wura gina so style be na aye Bernes shbenim isi bi bia ye kwotna se didi pa ye kwchele style be no ma o ye omam peja me nai omam peja me nai omam peja me nai me na mi na omam peja sa wo peja hwehene omam peja hwehene omam peja hwe osoro wodi gu ne kwa ho ana anu ansa wodi na e wosoro sa wan fa mu ne kwa ho na bi omam na gu mpanso na odi nkotoje gu mu na anu so akwa we pa aha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no anu wasogu so awotie no eno nkwa ne style ma wo ye wa mo anye foforo bi abiem Dabi ena we start one time peja wona hwe soro nko around 6 makoma kunsia Bernes madam ena otumi je ye na yode nede Bernes mani ma nede enshomani omunyina omuye matamfo enshomani mukura hweme yanko se mani modofo na me wate wo munyina ata nede unya bi ma bedi Dabi adan so see ade de so wudi wi ape foforo radio adan tire unya bi mu awuni nya bia 7.9 Kumasi uwie be ma foforo no ada Dabi junior eno da wie ye no be ma foforo san eno ada bi Dabi aha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no eno no asogu so awutie no abrantie no okokoye adwuma obeye adwuma wo maame na wo ne tie ne fie obobon chance dan ma no obebon chance dan ma no to obowie no ho na no woda na ye fie ne mienu ono oni maame bi na neti oni no fie nko oni no fie nko ono ni fie nko but na wonimu ne dada ansa na obeye adwuma ho wonimu ne dada okay nti ono ni uko odo to fom ono ni fie ono odo to fom na mattress so
Odumeto ono no matches o matches no so. Na ukwen obi ani ho. Dabi na obi anu ho. Obi ani fie ho. Wo da ho ma de chen. Dabi ade anja sa ni mbatete na mesoro ko mamba ko no de mene netin. Ukọ udware. Mko dware. Na ukọ be ma no no udware. Oni ne koda no udware yanza ukọ. Na du na mdware. E na akọ wo so powder. Na usisi ho kama. Na akọ ko kodam kunchire. Ya ka so bi koda kunchire ase kire sai. Ajese ugo be manu. Uko be manu. Okay. So uko nyina no abo ho. Na woni misa uko ono beda. Na uko na woni misa ono beda. Davi. Na wonim. Na ofoso. Wo boa. Nye wo se wo catch yourself ro wontade no. Ndem na ro. Ndie one ro. Ati for assembly ho a eya na eyasem make say obabi warefo baby sikani baby peba se make say wa nantimu se beya wo benya bie yasem asofo adi ni sika akonfo azafo enkom shahodo ya yede ahye no e ka dodo a wabọ nanso wonya bi nanso ye beya ye ne kasa wo a wotie ne nkomodie ne mu a wonim sensem ha eniema bi ha nanso so ode kọbọ so ba akọpẹ twom wakọnyimo ya no wakọwo ya hena sa miensa wonti nyame ase o yakopọ no ye som no tore bia wonti na se o wonti na se se wo hwe wo maame ye din kan na din komo yi a wotim sa asetra ne mu aden ba kokora wontumi hwe na nkampese mienu nyame ama na mako yensa triplet ena baba wo ya wosi akonya iso a ye din komo a wasere no ko wo ye uti nyame we yase wonti na se da biara da enti onyimo ye no uko ho da krope no san ko hobiem da man ko hobiem wan ko hobiem na uko ye na wo si odi mako odi nkan di mienu na kire obedi miensa enu nti na ma wo miensa wo ba ne sika sen na ode ma wo tansiri tansiri spe na ode ma no wan kan chense sha anfa bi nkan de bia o mam tansiri de bia na na se so wan koda ho ba ko koda ho bebre wo koda ho bebre bebre dodo sen andem dodo ndia andem mintimi kan dodo no e do so pa ho na se so ye na ya wo de nti da bia na dia ka no na wo kwa na so no na frɛ wo da kan de anyo na frɛ mi ka ande ayamna me ko di nti na what one account se ko di nti a ande ne bia na me amasole na me ko uko so no uko awo ye odan mekwa mena koda ukwa na san na koda na chesade no na ya odepa na de ba ko no de o ma wo pagya wo na hwe wiem na de wo ankasa wo kɔ no so style be na ya amoye na style be kire me ani de aya o mami ando aya o mami ndampa no so o ma wo aya o ande o mami aya no o mami jina Akoma FM o ma wo jina no de afa hene no de afa tukrumu no de afa tukrumu o ma wo jina no de afa tukrumu style se be na ani mu ye ika mi kire me
Styles be pa na ni mu ye. Styles be no chire o. Yeah, so woni mu ye pa. E kwakọ na mu anu a chire me. Asemo emema adifo de yemode. Adifo de yemode na fe buka musimu wi a. Na mo pe baabi di mu tira kwa akohye. Enti wonyim ye a wo ka chire junior sa wonyim no de asem na wo ka chire ho. Me ka chire no o ka chire mi sai o ka chire mi sai ni sai ni nya ni dia. E na won so ka se chire no. Ana me ka chire sai ne dia onu an dia. Onu an dia. Onu opetu o ko bodua. Obodua o ma me no de amenity no. Obodua no o ka chire mi sai o de abufu e na for that. Obodua ya de no ko bra buduo. Ya de ko bra buduo na afide o kan bra budu busana afide o cheche mu na o sa afide ni nsane ya ne dia. Papa na de no ko e. Okay, meba etiefo yenya ene no eni nkomo enwie ye afei ene ye behwe nyinsan no osenya ne dia eche obagitumu obodua kra se enya ne dia ma ne de Bernice abusua dase ena omo ye ya na oda ne ye ye betie de etoa so na sesei abrantie junior se nyinsan no nya ne dia ye behwe se na obi eka ho a enu nti woyi ede ahye no ana woyi ahye no ana triplets kodami yansa no de wo ma ba wiase be me na ma me mo hawie na promote say boko na so ya me ado me ho ya no apagya mic no kosoro kakra edruwa no na yatumi atene yie pa family am Dr. Maa Akos Carlinsic Ventures enu papa fie Marco medase e wo akonya ode amame na me de nchia so free aso ye emagana fo ni ahwefo ni atiefo nyina ene ye nupa e wodwa so a ye fe no Zahara Mr. Zahara G capsules Zahara man capsules ene hindi haba Mr. Hon komo ene adanse ene yendri ayaresa ede ma afoforo ne adasa ane ede be sommo awie na ye de yadura ye fe no hindi haba Mr. ane edikan ene upedura eye number 1 pa eboa for malaria fever pa dia eno ane hindi ene sen odofo bi wo ho a wanya malaria fever ama nanum nyina to ainanum ayanwonwon ontimi mpo endidi odofo bi so wo ho a malaria fever ma na aposo eye ne ya ne kotodwe ubonse amani padua no so aye hyehye asai ja no tipaye ubonse osore no pampo na obekọ adwuma mpa na ohunu de onya no ho odofo wo sa wo ha we mu na wanum ayanwonwon na ontimi endidi a edura ebeboaw ebema malaria fever ni nyina free ho asai timi abustu amwodidi ene hindi haba Mr. Odofo bi so ho a typhoid fever pa ene na betena typhoid mowa no ama mesi nipadua no enhunu de enya no ho nipadua no entimi ensisi ne ho so ubonsa aya na ne yam na ma de ayesa de wadi wem so no na ma etese de intasuo ejina no num ketenkete na nipadua no entimi ensisi ne ho so odofo otesa na typhoid fever hawadwena edura ebeboaw eni hindi haba Mr. Odofo bi so ho a high blood pressure pa hanadwene diabetes ni sugar level no tete no oda enumra ubos osolia jonso na o jonso ubos no soso tia na etie ubos owa na ne nanso no so a enche ubos onum so a na insukom ede ne ntentam odofo otisa na wo sa wo hawe ma edura abeboa a odi manage sugar level na abeboa eni hindi haba Mr. Odofo bi so wo a imprem bebre no adwuma wo ye no oye adwuma den anasa oye adwuma wo eja ho ogina eja ho che odofo o pedra abeboa asiesie ni padua na mesrawo ko herbal shop bi aben wo pharmacy shop bi aben wo licensed chemical shop any baby a yeton wodro bia o se o pe hindi herbal Mr. Odofo utodro na hindi no cap keto ahye so obenom no miensa anopa miensa awia miensa anumre odofo nom toa so men num bi nenka se ne nansa so ana ba num bi nom no anopa enumre na yaliye bia etete wo hindi haba Mr.
ɛne number 1 adura ɛbɛboa wa ɛbɛma nipadua no asipi asita etimagina so asa akoye no dwuma ɔdɔfo yɛbɛkɔ yɛ adura yɛfrɛ no Zahara mixture ɛne Zahara G capsules saa aduro wei ɛyɛ aduro tatahwe a ɛbɔ ɔdɔfo bi a ɔwɔ weak immune system ɔdɔfo bi wɔ hɔ a tepia ɔno nko a wɔyɛ nofo wobɔ sɛ yaleɛ nketenkete na ɛha na dwene wobɔ sɛ onya infection adura obia ɛteki the same medication onya yaresa no ɔno nko a ɛteki that aduro na wobɔ sɛ no ho ɛntɔ no sɛ adeɛ kakra bi a sɛ all steps walking distance kakra bi wobɔ sɛ ɔno nko a na ɔtɛ so na ohuna mane wobɔ sɛ weda sɛ kakra bi so a ɔno nko a onya cold no ɛnkɔ edura numre so a wobɔ sɛ kata na cold na ɛha na dwene ɔdɔfo wote sɛ a mesrɛw kɔ herbal shop bi ɛbɛn wo pharmacy shop bi ɛbɛn wo licensed chemical shop bi ɛbɛn wo na pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules sɛ oyɛ ɔbaa so na wɔ hɔ na white anaasɛ odeepoa ɛne wabɛtena ɛnɛ white ama mma bebree aware eku because bɛrima ne ba onim sɛ deɛ naano esi yɛ no ebiem ɛbɛsɛ esi biem ɔbaa wote sɛ a mesrɛw adura mekamfo de ama wa wode yɛ wɔ aduro wonom toatoa so a ɛbɛboa wo ɛbɛsiesie wɔ ahemfie hɔ ama ɛhɔ akye yopo a white bi a ɛtetew ɛha wadwena most of times no aya na ada ne intida no ne nyina ɛbɛfiri hɔ ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules sɛ oyɛ ɔbaa so na wɔ hɔ na nnam yareɛ ɛne wabɛtena na sabi ama ensansan agye wɔ ahemfie hɔ abɔso ɔbaa Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɛne wagye nkwa aduro na ba sɛ ɛbɛboa wo ɔbaa bi so wɔ hɔ a white ɔbaa bi so wɔ hɔ a onya ne mensesa na ɔbrɛ na ɔsɛ nya pains flow no so entimi enye den emmeye ɔbaa mekamfo Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ana de ama wo ɔbaa bi so wɔ hɔ a na tenka no awu ɔbaa pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules na ɛma wa tenka no entimi enwane sɛ woyɛ bɛrima so na wote hɔ na nnam yareɛ na sabi ama ensansan abegu bɛrima no ho na sama obɛrima no ɛso tia na ɛteɛ obɛrima no fɔn na ɛfɔn sɛ donso kawa wobɛka sɛ wankasa no wobɛhu sɛ brɛ paa na wobrɛ kyema ne sɛ wokyɛm wobɛhu sɛ donso no entimi emmeye bɛrima wote sɛ adura ɛbɛboa wo adura onom toatoa so a ɛbɛyi infection bi a ɛha wadwene infection bi a ɛtetew ama obɛrima no sometimes wadun so awie na nsu fita efiri mu bɛrima mu bani nyina ɛyɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules bɛrima kɔ herbal shop bi ɛbɛn wo pharmacy shop bi ɛbɛn wo licensed chemical shop bi ɛbɛn wo wotɔ Zahara mixture na nsuo no cap ketewa hyɛ so wobɛnom no mmiɛnsa anɔpa na de G capsules no wayi mmienu de aka ho adura numre so a wobɛhwie mixture no cap no mmiɛnsa na de G capsules no mmienu aka ho me pacha sɛ wode nsuo no anabɛnom to paye no bɛrima nom toatoa so sɛdeɛ bɛyɛ a nnam yareɛ infection bi a ahyɛ wo so akyɛ infection bi a ama obɛrima no ehi ama obɛrima no ɛfɔn sɛdeɛ wodwo nso a wokyɛm wobrɛ wodwo nso a dwo nso ni mu apae mmienu no nyina aduro no bɛboa ɛbɛbustiw ama ne nyinaa afiri hɔ yɛaduro yi mese nubra bi wom ɛyɛ nubra ane yɛkeka bom ane yɛde ayɛ na nubra bi wom sɛ ɔsa paa ɛha wadwene sɛ ɔsa paa so ɛtetew ɔdɔfoɔ sɛ ɛyɛ kuro na ɛwɔ wo yam ɔdɔfoɔ mekamfo Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ane de ama wo ɛno ne aduro a ɛbɛboa wo ɛbɛma ne nyinaa afiri hɔ ɔdɔfoɔ gyeɛfo na masi ebia na nkɔmmɔ bi wɔ hɔ anaasɛ wopɛ yɛ nnoi bi atɔn ɔdɔfoɔ frɛ yɛn sisi a ne ɛbɛgye wo so 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 ɔdɔfoɔ yɛbɛkɔ yɛn mɛmɛ duro no so a yɛfrɛ no Zahara man capsules sɛ duro wei ɛyɛ duro a ɛyɛ natural herbs aba sɛ ɛbɛboa bɛrima biara bɛrima wote hɔ a asɛm a meka kyɛw no sɛ Zahara man capsules ɛne wagye nkwa aduro no aba sɛ ɛbɛboa wo yɛka Zahara man a ɛne sɛn ɛno no yɛ duro a yɛkeka nubra abom a ɛboa bɛrima bi a ɔwɔ weak erection bɛrima bi wɔ hɔ a sɛbi
esem ana atwo na ba ne sa ohunu de onye no ho bema bi wo ho ne bema no entimi endile emma oba no ani enje bema otisa me kanfo Zahara man capsules ana de amaw enu ne adura ebeboa wo de ko herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop baby etu wodro bia na pe Zahara man capsules bema bono anopa 2 enumre 2 nom toa so wenye memedro na ne mafrafra ne bia eyenubra ana yekeka bom ana de ayem bema bi so ha sisi yale agena boso sisi yale amani ehuna mane bema Zahara man capsules eno waje nkwa eduro na basa ebeboa wo bema bi so ha ne nkomwa no aba fom ne nkomwa no ayemre bema mesi watie di waduro ene Zahara man capsules ko herbal shop bia pharmacy shop bia licensed chemical shop bia ene baby eton waduro bia wo de oso ope Zahara man capsules eduro na basa ebeboa wo oyo oba so na wutia Zahara man wo de ko shop bia na kopa bi efoma wukunu no na ombo no anopa 2 enumre 2 anopa 2 enumre 2 na wan kasa no obehu nsesa odofo so ye bema so na oto na onkomwa no asaya mere Zahara man capsules enene adura ebeboa wa ebekenya onkomwa no odofo saje afo na masini biem ebia na nkomo bi wo ho ana se upeye nnoi bi aton odofo freyensisi a ne beje so 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 adafo freyensisi a ne beje so na aya na asemwede bia meka mese bambo atrema eye chen ayaresa bucket ma etodofo men twen enyare ansa no wapekaristic ye nupa ye de bedwo so a ye friend Zahara mixture ene Zahara G capsules a ebo abustu immune system no asa to infection bi ase ene Zahara man capsules a abasa ebebo ba ma bi a e ma twetwe no e friend sa ontra 1 minute ene ye adura ye friend no hindi herbal mixture ene eye normal 1 malaria fever aduro pa e wodwa so ye nupa yi ba bi aton aduro bia odofo obenya bia to na onu maduro na obeya danse no wakase charistic adro no eye nyame enhia papa Dr. Amoa enupa ya ode aba ene ya bo ho dawuro ede ama wo no enu nti no bomode a na ekope bi eto na bibia entumi enye kama ye bekoso na ye ne Bernice atwetwe enkomo esanse ye hia ensem bi ewo mu die nti na duabo no ba ye die ena abrante junior hunu yi a wose enkoda no ananyinsan no enye ne dia ye bebisa mo tai chuku dia ba no ene doso mo papa mane pachoda mama wo papa nim pachoda sa brantie bi ahia wo de wo kɔ ba bi foforo pachoda wanka wan fa bu ama no wo bu abrantie no eja wo papa nim pon wodi nim ama abrantie no eja papa ni wo so nti abrante no atehene Patrick pachona o Madina asharubutwe ti asharubutwe wona ko pe fashion designer papa dia ma wo pache no school junction Hifa school junction Madina school junction nti wo no 2 months na wo kwosra no pache ene wo de wo ko baabi pache se kusu adwuma ho pache tu wo kwosra no no so wa ma obi ama ne pache da papa nim pache o ma meti ase pache onim pache da abrante na ode wo ma no no onim se wo kwosra no pache da abi abia wo nim ne da wo kwosra no wan kan kire wo bia na se wo nti se kunkuma ba gift me odi nkoma mani abre wo nti se kunkuma ba pache matepa abrante a wo nim ne da no wo hu ne foni na wo kwa kwosra no wo no wo kwa na wo kwosra no na chese messages ne de ba ene ba nti wo so betimi de wo dia ba wo se ma me wo pe asempa o me mpa asemu anka minsi ha ai asempenti ena meti ya wo se anti akosu modi asembe bo yenya dia bawie Nikki Pizza Fan Club ye Nikita wo se God bless you too. God's way bless you all. Nyame insha papa Nikita. Eni atene karo se good afternoon Maa Akos. Good afternoon. Ewo baby a wo bia betumi e de wo messages no aba afa ekesi ho na yakenkan e de amount. Bernice. Madam. Osha how?
wakɔ no nsuo kakra ba hono na manko no nsuo nkɔma mba no num wokɔma aba no num yɛ na ɔmo num no foɔ ana ɔmo didi ɔmo didi no bɛma no nkwa na didi na mma no mmienu do ɔmo num ɛma no mmienu num wɔno foɔ no baako ayɛ dɛn baako ɛhono na apae ɛno kwa do ɔmo num kura baako pɛ na ɔmo num ɛhono tambɛn na wonyim na na wo yɛ no me wo yɛ na ɛhono yɛ me wo yɛ na ɛhono yɛ na apae nti wɔn nyinaa nom no foɔ baako na no baako pɛ na ɔmo num ano ɛna ɔmo num ano na ɛyi kawai kyerɛ mi o ɔho ɛbra na ɛyi junior na ɔyɛ ɛyi no na ɔyɛ dɛn ɔne wɔ da no wogyegye ho megyegye ho kakra wogyegye ho sɛ woyɛ sɛ meyɛ style bi ka kyerɛ me style bɛ wogyegye ho sɛ yɛka sɛ obi gyegye ho a adeɛ ho asɛ kyerɛ sɛ agyegye sɛ ɔgyegye ho na ɔgyegye ho na yɛ ne dɛ na yɛ ɔdɛ na agyegye ho na wo se wohu junior no na woyɛ virgin daabi na wonyɛ virgin yɛka sɛ virgin asɛ kyerɛ sɛ agyegye sɛ wode ka wɔbɛhyɛ wo nsa wode ka wɔbɛhyɛ wo nsa yɛka sɛ obi yɛ virgin a ɔbɛyɛ dɛn kanka metie virgin asɛ kyerɛ sɛ agyegye sɛ wobɛtuma no akɔtɔ paade na wode abɔ sɛ fɛ sɛ wosi virgin de deɛ bɛhyɛ ne nsa wosi obi a ɔyɛ virgin kyerɛ sɛ ɔde deɛ bɛhyɛ ne nsa kawa nti obi a ɔyɛ virgin bi ade kawa bɛhyɛ ne nsa ɛyi virgin akyerɛkyerɛ sɛ obi a ɔde kawa ahyɛ ne nsa nti meyɛ virgin daabi sɛ kawa hyɛ me nsa nti meyɛ deɛ Akoma FM 87.9 Kumasi. me say yɛka sɛ obi yɛ virgin asɛ kyerɛ sɛ agyegye sɛ ne ɛnyɛ bibia ɛyɛ asɛm paa wɔ wiase na wiase na yɛaba ne sɛ yie o ɛkyerɛ sɛ nyɛ bibia first ɛkyerɛ sɛ wode ka wabɛhyɛ wo nsa ɛsi ɛkyerɛ sɛ wonyɛ bibia wayi junior ne wo daeɛ no obiara ne wɔ anabiem daabi wogye hwan na yɛfrɛ no alhaji maame na amene ne ti Akoma FM 87.9 ɔno Kumasi. ne kunu dɛm ne ne ti no maame baako ɔno ne kuru ne yɛfrɛ no alhaji hwan ne yɛfrɛ no richard ɔno deɛ ɔno wobɛta kono ɔni ya ɔni ya ɔno ɔto kwan okay na ɔyɛ wɔ dɛn ɔno de na ɔyɛ me nua richard yɛ onua wo maame ma ɔtɔ so sɛn maame de maame kutuwa ɔno na mene ne ti ɔno de ɔno na wo me maame wi na wo wo maame wei na ɔwo but na wo ne wo maame ketewa wo maame nua na nɛteɛ ɛna junior bɛbɔ ɔmo dan so na wɔhyia mo no ɛna wohu wo na ɔno kɔ dan mɛbo a ɛnyɛ mo dan na junior bɛbɔ so no nti alhaji no ɛyɛ wo maame no a wo ne teɛ no ne kunu okay ɛna richard no nso yɛ hwan richard ɔyɛ hwan Richard ɛyɛ hwan ka kyerɛ Richard nka ho me sɛ ɔyɛ hwan me nka so ɔka ho maka kyerɛ sɛ richard ka ho ɔno de maame no ɔno ne ba ɔno kora oni ya maame bɛn ba ayi dɛm ne ne ti no ne ba kyɛ sɛ richard yɛ onua ɔne wanyɛ biribi ada daabi wogye di bɛrima bɛn na saa no wɔda abie mu no
Mama bianu wana bi. Bema bianu wana bi. Dabi. Okay. Me pacho mo frɛ junior emfama me. O maame no wa ha nka me. Mo ma ne ban na me bisa no 1 or 2 questions bi na ebi ho anya de a ne bai obetumi ano de ama ye nti junior ka sɛ nyinsen no Bernice junior ka sɛ nyinsen no enye ne dia ene ma ne bodua no na die nti na o ka sɛ enye ne dia ohun sɛ na wo ne be ma foforo bi na mana Dabi. When hu Mame ma yem bisa o oba no okotra wo nua ne nkyɛn no emfie sɛn ni Pacho Bernice kotra wo nua ne nkyɛn emfie sɛn ni Emfie ndem mpacho mintimi nkai enye wo na wo de no koe Dabi. wan na de no koe Chese na wo yefie efie kasim ena chese na wo de say ena chese obefa na say omra no wonye ne jede wonye ne ntena na me nso me ni me kuru wa kuda 87.9 omo papa na say wonu omo papa agyan no ah me no omo papa agyan hello Junior Good afternoon Junior bakọ there Nyame adom yada nyankopo ase papa na menim se nyame adom wo ho ye de na o ma triplet inshama ne so ho ye okay na inside the ntio ka mi phone say be 3 weeks ni ntio nka okay was bad 3 weeks ni nti wonte o ma ne nka na o mo nka nka ne o ma mi na ntio nka okay onu omo maame na chese wugitum se nkoda no miensen wo mo yawo dia mo mi se ne ntura nka hospital base ni ya mi na mitia okay nani a kira ye ne kwan be so na afa so hia baba wai na nyinsen ba ye se duabo gina ba mu enu nti ye pese ye tie wo side of the story me pa cha obetu na maye manenko yes I do have been say I do I mean that me for am ayo I do akura no mi ni ho ni nti amedi ya ni ntebe dia kanti na media ade me say akura no mo muduru stage bi era ni ti na sa me nti o nka akura no bia na mo wo no na mi so mo bi ti akọ eno mo bu wo ko na yon kwa de ni na me fro bai na me ni de yetu na sana sister bi fro ni dia e ma no mutu kwa na wa che mo nka de na so o mo ko de o man kra na de mo ko ba me fro mo right Akoma FM Junior asema wo kan no kwasam sameti ase na meboa menti ase abayu a wo ne ho bibia da wutumi gyenyin san hwe gi a wo hwe sempi mami pacho sempi no na me pese bitie program to security akọ sina mitina na mi go trip oton no ma me no afa se ma me an mi fi ti kwa me ara nso so na akora ni tisi ni Akoma FM 87.9 Kumasi kwa se bi ase like the number kakra enti if you kura bi ni mo o di agro right kura na wo bu di agro mi so benizia no tumi je na mi so emi de ma kura da on ti se nyin se no bai papim sa woni ne da ye ma nyin sen bai mo ni se le de mo Canada na bi na mi fa mo Canada anadwuma na samba na aka kire yesoye FM 87.9 Kumasi ni kan trade a mi di e de Junior wo hunu ababa Bernice ehoda na hoda mo ni wujidi asam na woka kire no wujidi awie bi le ko trade ni kan tro Junior waka kwan ya wo fa so eya na Bernice on time ka me yire ni yo ma me na an to kura bi adanse me ni bi sa agoro no na adwene wo form ti so o ka se
na junior kra hu no a wose meyere dia ene na ne waka ye nyina no se no ye no kra dia na ne waka ye nyina so ye no kra junior baba e wo ma wo da mo da owura mi da mu da mi da mu da ekada kesi mani asem ya wo kan dia ma dwere mu ye me na Marjorie Yamina Junior, who general responsibilities? Mommy, I'm not me, and Krana. Ya omo hospital de siya na mitria e show mo review de so bia nse nyama in kakra 87.9 Kumasi obi a wo hunu ne ho da wo nwura wo da mo da omo de dian e na chichire wo se jitu mu se ya wo dia omo de apostle ba wo so ana wo ma soldiers abechi ukosi ba mo ko discipline o e na adi hunu me wudi ehu emne ka se ma fa hunu America se tire Person eco social welfare. I am say, yeah, a year better you. Then young Gramo in the state, the name is 87.9 Kumasi. I said, maybe young Gramo, maybe I'm a car for so behind me. So, let me have so enti social welfare for na show kete se gitum na owuwi a mokwakoye DNA yeah that okay wo si ababai wo ma wo dem da me pa cho gina so Bernice madam wo ko junior dem wo de na hunu ye ka me hwe na yeso ye bekwa akohwe se de wo ka no eye no kra na fom ni light ni ayi curtains na abubo kona nu bi na bi woni dem woni bi abubo ne dem curtains sensen wo kala ban asa kala blue bisa kala blue wo si fom no do to so no da ye fom da obi adem obi anso dem no wuramu ha wo hunu light enti ade foforo ben na wo hunu ne dem ho apart from light ne fom no ene curtains no ene de ane curtains no nko a ane curtains no nko a ena hunu TV ni ho on dem TV ni ho David TV ni ho okay fine ho on dem was fine ho standing fine dey see form ni bia na dey boss ro ni bia dey see form ni bia ne pa cho mo ntro mami o se fine ho dey see form ni bia ene wo se TV ni dem ho okay enti yan hwe ya paint dynamic color ben Oma painting blue. Oma painting down blue. Wujede. Oma painting down blue. E dey be biem na hunu. De mu ya ma hwe biem. Wa hunu hwe biem. Okay. Empa no e da form. Mattress ne da form anase e da mpadua so. Dabi e da form e da mpadua so. E na mpadua so e da form. Okay, e dey ato form na mo da so. Junior what nsem no ekoso no? Computer. Sana Adam what here? There more there. Sana because the first idea some call the assemblyman hono. You bring that demo mo be here hono ma. Papa wo catch you say. Wo catch say wo demo ho on see hoda. Yeah. Say oba ho kra no a. Once eniema what me abobo. Wakeka niema o se TV ni ho fine esi form wo painted them ho blue curtains atwa ni nyina waka but me bisa wo say wo say won see wo da moda ni waka nyina so ye no kore papa no I no more can no sanity ana se bisa wo se sanity so ubi all ka paint blue fi ni painting blue ma mu me painting fi ni na e ya wo da ni e blue paint ni painting fi ni na me paint ya me dia paint me da ho nye bi na wa me dem say classify dey classify dey classify paint dey ele na blue ni touch enti ababa wo ye wo te hey wo ba ma nwura ne hoda wo ba ma enwura ne hoda kura
wo bema enwura ne hoda me ni twa ntra ni ne hoda me hoda what chiri sika pen oh skadie ti on kura bia atera so no kwa me won wan ti dia ma be bi ni ntimi kan wan wan ti jira ma ebre pen na junior e ma wo sika wode ato efom a yet said ye wanya sika wo fom no junior jira ho no chirchirem e kwan na so mi konsuo na no wode tansidi no wode to dwomu kwa mu na mi konsuo na me faa me de ko mma na me ne ti no ana obisa me se bensu nya sika no na ayi wo se obua wanya no fom na ayi na de ma bla junior na de ma junior wo kan asem ya wo kan men kaida me ma ben sika ma ni nuru fa si di kurada junior what did you say ma di se 25 years 25 yeah wo wa yire wo ma 87.9 ene ni yire wo ne yire wo ni mpra oh mpra de wo be ma de wo mpra ada wu so beja tum na wo mpra hunu se wo kwa fa abara na oh ene nye da enye ni sa ubisa beti akọ bi abeka ikesi ni si achi ekwana ya omkoka hospital me bi tin kwa je nkura because me de na me pe ni yie mu a enye for se me ni akura na wu ntina me de nkura no tu dabi o na me de me ti ase na se eni pe wo from odo so pa na adwene wo fam kakra de nanso so adentina wo junior pe ena wode ne nsa kire wo so wo na ne eda ya amonyem ye eni nan ku to nke ma sama na de ni no kure na America ena me di amadi ni na ti ni to bi sama ya ni ma ameka kire no ni kan tro ni ena America ni kan ko tempo da o se ma je nkura na agbo mu ka ibre ni na ti no ni kan ko tempo se e bi abeni ya bi san ko to ko ni ka wonu no ana ba kokora ni bema ubetumi akantema din se betumi akante bibia omde betumi akantema din se keka wonsam yo o ka se yan kwa ko sunso betumi de wako akwefie ne ko din se betumi de wako ni kan kontempo da adan brono no eso no wadwuma wo ye ne sika kakra wo nsam tina woni ababa wa di agronti wo mo pese wo ni enkura no ehye wo kon chinchin ya chi sika de me miska na me ne henifa ni ka se ni enti di enti na wususu se wo nkoto na wo mo de bayen ya wo ko mu se woni abafai ada anyem awo ni o mu nyan ko ponte matema ayada na ubodua ase nu ahu na se Christmas mu na yo mu fie ne baba ba ko madam pa bi ni ko no abi se a ni o ni so ye ni tam na mi de si de nyim oni hwan Akoma FM 87.9 Kumasi eji akura uni na mse benefit ye ni me bere no wa ti ebi ni kura no koto test ba no mo test ya se akura no ensa je ko bisa wa ka se de ni ko fi kura anakuna ma me sa reference a o yiri se woni na ni mo ti o ta no me fere ya ni me fa na aguro ti ade ti na asem no kwa na ko na mse ni to mi no ho hwedie ni ti da nyem eti ma hu se no bia hu se de bia kura na mo ye se ya hiye na na ni de mi dan bia na na ho asem kura ko dai ni wo mu no mo se akura na bo ni bi no hospital days na mse ke problem ni te o se me bia ni ni pa si empulika ana me fere ni fada ana sia ni bisa bis na no goche na so
no am so no kakra bi no e se ndi so so kutia to pa no na e din kura ni ba fi e na yare da bo mu le e kan so ko sunyan e ko sunyan ko di almost 1 month that's 56 days oh Akoma FM 87.9 Kumasi and then yeah baby o mo ba na medical team because ya ho no mu di kan e ba bi ti akon ndia mi aduna nya kakra na senda ma mo era me ya sa bu so ni na be week ela me frɛ na me decision to na me ho commitment nka ela me pera kra ma nti omo ko kuma sra ma mama nde so mu tu kan ti ne ho na ebi frɛ msa oyi no mo tu ko na me si by omo mo mama nti o eya me ya ebi na me frɛ mo no because anya me ya na me go because ebi ni pɛ ya dia so na me frɛ you tu ko so mo mi se me ko ebi scanner de ba na sunti me ko tra ma mi ko di chen no mo so boy kakra kakra ni o ke de ba o ko na wa mo ma na de a ni mo sa me ha mi hunde biri ebi na sa me ja o mo frɛ enti wo bodua no de san wo ho san nya wo na wonyin san akore wo da na ye anadua na so da ho o ye da na ye enti na da na ye da wo so se benya da bi ne sa di enti na da na menti ase because wo bodua ne se wo de san wo ho enti wo se dua no ye adwuma e ma ye hunu se nokwa enya wo na ye na enya no a ne ye hunu se eye ntro di enti na akoda na ye ne adi ko an se esi ko mo ne bia e na mabontu ni tin da bia e no mo hye o ma wo da na ye na ani akora ye wo hunu no wo hwe nkora ye enya wo de en so no ye se wo yire no ma na wo so age atum sa na mo kan ni pa no ya ka to so wo je tu mo hwan nkora nti ye ka uni ka je na se je so an sa ye wo sanya wo wa ware no preko age nkora ni nyina atum ma ye matu me kura de eno me bi sasa wo ma wa wo dada eno ni na wo ngoi okay na wabusuafo nim ani omuni ma so na ko so dia efutue na omde ama wo se awo wo tudu ko ma no ba ho izin da kene no ma dire ni yetia 87.9 Kumasi ase ye ni gusu chene kan no se wo mfra wo musika ma enti na omo twiri twa ne wato nkura ne din na sa me from say awu ko kwa no mama ne na we se we no omo ko kuma so mama ne fa ho ban because nkura ne nyoma sene ye dia sha wakwadin to hye de dia sha akon keke na won so wo hwe omo bie na duru ba bi a wakwa akoye wudi ya na enti no ba bi a won befa de anyu asem enti die na chenchira ache wo buofu ho sa na chese nkura ne ye odia chenchira ache me adia anya media na me se bi mu fa wo ba bi a wode nkura ne bekoro anya masem because anya media na we dey show consent just like any other anya chenchira che iya so dia so sana boka ho eni tono ko no wan kirawa ko na ebi ka ko sa na me mane no ni mo ni so mo ko ba bi because I'm go for us as na me mane na me no mane mo nko kuma ten no ka no mane mo mpa cho da bi o send musika etwa to kra na nya boso me be say ni ya wo beti akoho no na nya me nem na na ho nti binim o send sika no enya ba boso me be say ya mode na dru he bosume nan ni na fi se mba kuma se akoya nya bosume aka na otwe ni nya bosume mienu bosume miensa kuma se ha okay nti na mba no ho wo mo ba kuma se a o man kra won ti aba bosume nan ni won send o muska da no ho
Ase bosume nine. Awase bosume nine. Oyo sa antian for mu twan to say statement wo. Na wo Sunday dey twa to bosume say ni. Sẹ́ni ẹ̀ máa kàn yẹn twa wo Sunday ska twa to ye bosume say ni. Eno akosoro kwa ba bosume ne kakra. Ba bosume ne kakra wo Sunday say. Last time scan wait 200 cities. So 200 cities. Yeah. Eti enkra no ho niema ye kwo wo mo wa na odu sika koyi wo mo every hospital ba e bibia wo na ayeye. Bi sama me na. Na what wo mo din? Ere me ntu omudi. Di ti na won tu omudi se waje wo mo din na ye on bibia prekwen. Every hospital, every hospital no. Nam di tawo so ya ka ta ko ndi wo sha na de esetre no ma ti me ka so so mu nikan na men ko ka na sana maba okay ya na no sa na na tie me pa che wo se me ko social welfare no wonu mo ka sa wo de ehwe se enye wo de akora wo mo de ato so ayen yan wukom enu ti hwe wo mo anu aye DNA se sei wo be ye DNA no ana se wo be fa nkoda ne sa ele dia me de me nyame mame de be dia ne mame papa DNA nu hia o se DNA hia o dia ne I put it to you so when I find akrai na wo mane a triplet no I put it to you put it to you because DNT wo si akra no woni mo hohwe wo kwawe wa anwo baako enkoda miensa ene free ye frukro no nyinsan baako mu baaye ne nufu nyina ho no se nkura no wo mo nom nofo baako so edidi wono de nofo no so onom ben ma ben ena yedi animguasesem sei ebeto no so na enye onoa no obeka kye me sei DNA ehu hia no papa woni mo bi me go pa ka woni na akoye certainly enti wo beka say bi DNA no minyaye kmaye na mo sika na ka say DNA no hu hia wo dia da se say nkra ne yoma me tra me na na bo wa no se ndom na me ko nka woni pa dia akoye adwuma ba na se say wo ye me simpa na me ko kakra okay eni asa dia de be ye nie sa junior udini na your friends junior nya di udin pa the same okay sa Isaac Owusu say wo hunu brightness ehonda wonene na da krokranda won suso ni pokriamu emiemi aneto enki si no da nti akra no a wan kra no a wawo no eye fasha dia ene ye besre yensra okra eye ohye se nyame eye adomu a echi ye wo fiada ye hiawo ye ma obi mfanim guase ensem se meto so enti ebe ye wo fiada se wo se ye die ne no na ye de prove you right say enkura ne nya wo de a ye ne ahwefo beka bom apesika ne ye de aye die ne no ye hia wo fiada e wo se wo ba Junior metie o. Ebi ani ye. Me pa cho fie de ani ye. Asem we ye ntra so kra. Ye mpese beta asem we so kra. Ye pese ye yi uti free mu sanya wo a. Ye yi uti free mu ntam ti fie de kire chi ya. Friday has to be discussing implement comment. Eye wo lorry fare na wo de ba. Lorry fare wo de ba ye nka se breska. Ye nyi sikro ha. Enti lorry wo de ba ye ndi de ne ye be fa ho ka. Junior. Mesi die ne ye be fa ho ka. Enti brafia da. Die ne me nte wo response no.
ye fa die ne no ka unum die ne so ko ye die ne bo e aduonum ye fa ho ka ye sebra ana umpese be die ne na me betina na abraya wujira so ko mu ye wo boka nti se enkura mi ensanye baako wuto we pampers na kura baako kura pampers yesa na mi yesa baako die na baako di na baako di ye bo we pampers abo we pampers wuto na no one ye nche na sa yese bra no so a wujira so twintwan o ma me nganza me ma o se ka chere me baba me ntire kana uti edi na uti kana so baba da ba no de me baba ibi se obi sa am sa san de hamba ntire kana edi na uti kana asam no aye kan ya na ya se bi te bia o ne ha no na se men ka se be ka de ha wo ewo ana Messinya me ya prefiade ye hia na de o kekan enti ase anim o ka me se ma na obi san se bibi ha no ho ana na mpem ntimi ka no me bi se bibi ha wo ba no a wo ba ni mu ana na me se da bibi ha wo ti fiada ye hwe anim fiada ni anim e fiada ye me pa so me bi san prensa me mpasa wo de wa no kwa beka na ebedru fiada no wa yi yesete eno de emichiri to be sincere won't me fiada e bia ma fiada de me tuma meba joda na brada ne manyima ho to so na aka so beba no wa ma eno na ya na kuro ne bre no wo beba fiada da be na mu ya aduma ye aduma joda kwesi fiada ye kwesi fiada asem we ya ntra so junior eno nya na se because me ka se Friday no me nyesika ma de ko na da meti ase enti na wotwe se na wukuada mo a wukuada ebe hwe anim wuji di sanya anya na ayo ye no wuji di dia na twantro wuji di no ni twantro nyehi ye ni abre na ye se ye ni akasa he ye gigi ye sika dia ye die na no ahunu se wa ma ye hunu na se ye boka papa wo be fra akoko sa lolo wo dia ma ye koboka na sika ho den pema na dadwene ho yie na fa sam no kura ne ba e bia wo da ba ko da ba ko wo no oba da ba ko na wo ba hwe wo nsuo gu ne mu ni nkosu akosia wotumi nyem ti se onim se wo ne da ba ko penti no wo susu se wotumi nyem ba nti na se nyode a dwene ho yie nyene ho bia ni nyene ho nim thank you ni ya se bia ni ye se bi son ko to pa tiri ni ya ye mi son ko to be tiri me ya wo kwa sore wo kwa sore asabe ni Seventh Day Adventist all right mate said ye tie bia no nyame ma mesre nyame so oba won twen sensen kakra na ba ukuada ne yewie die ne na sa obeba wa ba because die ne we die mi wo interest pa wom ya be hwe ne mu ukuada no we no mo phone one fan sha na phone kra de mi phone da mi num so me da se ye be hia okay sanu wa kire kire wo asam no na da ho no abrantie ne so wo hu na baba Pietro da wo hu ni Pietro krada bayire sabenta ama betra se na fa kakra twam ema me na asem we die anadwoma na asem was what a hurry asem we die pantoma ye be pantoma gu me se die na we die metiefo no mahwefo ye be ye minim se mbe boam ye me because wo interest wo mu ye na ye nya interest wo na ye nya die ne no na ye nhwe aba ama mami mrantie no amone na mu huro bi a meyere no atopa bi beku atopa beku atopa beku me ebeku mi anawo
wa pese bu na kasa to pa beku o si ataba beku nkasa na beku yan nkasa me to pa beku dia wona me ni so to pa me bu ada wa pese bu ama yan kwa Saudi no bu na accordingly ne kwaso Eya 3P garlic mixture that's a new nyan to be abomodia pebi pa apomode ho asem ehia ene pressure 25 years no anya pressure 35 no anya pressure na wonum pressure no pressure no mesra wada ma sanka 3P garlic mixture se pressure no aba ebe so no de ma enya ma ye ebe bo ho ban na de free yade pressure ho afe upese immune system no eja ne na so kire ben ne de tu yade bia kutia yade no a wadro eya 3P garlic mixture afe wa sugar level wo soro ugu nsuo ntente mo de no eye asthma te hye yade anase stroke yade no ahyase ma wo fa edwodwo ana wo de stroke no awiewie okura de wagu mpamu amesro ma wonsa enka 3P garlic mixture eye garlic nko ankrogen ena nipa bibini Ghana ni atwede agutoa mu a chese vitamins ena fe so menura asa de esi wo mu no eboa wo bibia da edro bia wo da so bia nso wo betimi e de 3P garlic mixture aka ho no atimi anom ebeboa wo emo apomudin atimi eja na so Uye bana na nse fichikro no aye komsi komstaya wa hotoso no 3P garlic mixture every Piwak natural ebusu ewo pharmacy ene herbal shop bia emo dudu atu wo so frɛ Piwak ewo 0201 000021 0201 Transpi natural mineral water ensu papa ensu a ede eye kroje wonuma nka bia ni akirem wodi chef fridge mu a ekoyie en chef fridge mu so awutime nom enam se ensu no ede eho te FDA fo aginwumade ni nyina atom Baby, I want to ensu no pani ko hwei ho ye kama pa wo mo de gu bottle mu no ho ye neat ano ntinom enye ensu bi akeke na wonom na emomo no ye ensu a wonom no anya mu emfaso hyane so ma me se ensu dodo no a wadwa so na nei se wan hwei yi a typhoid na wo de ma oni padua no eno nti na abre bia ye ne abre ye kamfo Transpi natural mineral water e de kyerɛw wo mo ye delivery emfa ho ne ba bia ne bre bia be frɛ wo mo no wo be delivery e de ama hyane so biem sa wo ye wedding ayie ana wo to Kwade di wo bodwa wo ye party ene bo se bottle nsuo no ko obi program ase a na nipa kro na ye ni program no ya de ni picture ne de afam bottle no ho kama ni nyina won be ye bi e de amam eno nti ya hwehwe Transpi natural mineral water kira kwan e wo ya Jemfi street wo mo tabere atwema nwa beja North Ashanti region sanso na wo de bibia mu afre wo mo e wo number yi esom 0503 372636 0503 372636 Transpi natural mineral water was say abuju nsuo ya ekenya woni padua Congo ointment enie Congo no ye de siesie wedie enima ne mema no wo bia betimi ayusu bi wedie no nanse hwa enwewie ene kronsa wasawa aje wedie no aboso wodie no pompo na abɔ enu ahodo nyina wodi bia fam so ma pompo no ya sensene ba modin sa won sabeka Congo ointment nam se no de wode ta pompo no so enche na pai na watumi ade ho eye kro anase nantema propro twefare ene ha wo anase wodie no eye ho na mu na wodware wi a ana ho no sake kawo enkora ne tiriwo kakarere age aboso am eye Congo ointment mesra mesisa wo ye obatan na wo ba no ebo diaper na wo percent so bi begu ne to ho na ebia na na emu no enema ba ye basa wo ho a wo de ansa na wo de diaper no bebo akoda no na kuremu ho no ansa wo de Congo ointment wo de afefa na fe so ne to ho na de afefa ne ho kama wo bo de diaper na wo ba ye a abre bia na akoda no ne to ho no eda so a eye kama edro no eye Congo ointment ubenya bia to e wo herbal shop e na fe pharmacy shop bia emo dudu mo pa no ya na wa frɛ Natural Ventures e wo 0204 61 0204 61 Alaska Star Enterprise, Ghana's #1 original wallpaper center. Wallpapers no, dear fair colors designs near my papa e wakra free Germany, Canada, a Spain, USA, France, Italy, Denmark, and a Sweden. Wabi bia da say uwo hotel, restaurant, and saw them wo a banking home, a himfie, baby bia say office, and as a TV studio, FM studio,
now pe wallpapers a efe pa dia e Alaska Star Enterprise e hono kwa varieties egu bebrebe wankasa wodu wani kremu ana hwehwe mu ade ye ofe no na chese wato ebo no so eda form pa afa ye ban bed sheets, blanket curtains, original curtains bar, TV strips light, epoxy chemicals, waterproof chemicals ani nyina no Alaska edi bia ba mekoso aka wo se wo sofa no a ene nkora yi di blade esunsu amuom e ma covers no aye tantan no wo de ko Alaska ho ne kwaji sofa cover na fa be dra ho kama eye fia na wasai wade esina de dra ho ene isika ni ho eno nti yetoba ko a ye de strategy any tactics ye be ma na sidem ho a che ni nyina no Alaska Star Enterprise Kumasi Edum wonom ewo Mrs. Anoche Plaza abrosan sa abrosan no ben Prudential Bank ewo Kumasi Edum wo pendudo mo pass wholesale anase retailer Alaska esefrenom 0554 114878 0554 114878 BA Ventures Emma wadwuma ye wo ya ba ya nasa bantie wanya mfihia no edunwotwe ekọ na wo pa adwuma ye pa de a eye BA Ventures wo mo se wo mo ye adwumaku a wo mo Kumasi ha na eba no sales promotion any market na eno ne adwuma titiri wa wonom ye wo mo pa ma ne mema wutie mi wanya 18 years ekọ mo we secondary school no sika nya ma na wonto aso a bo modern apa bibi yen kakra bo sika no na chesa wofo ntimi fanto awosom eye BA Ventures wo mo Kumasi na enso ani gisam ne se wo mo dan ewo Kumasi a baabi a wo firi baabi a pesa adwuma no ye bie no wo mo ankasa be ma baabi adaka so ka ho wadwuma no be sode akwa adwuma sa ba fia wo mo ankasa ewo ka wo mo do ko edo aba bo so me so ye twa wo kama akatua ne ye fine pa da bia so no wo mesa ma bonus ewo adwuma wo ye no ho eno nti wani je ho nko ade afre 0533 639174 0533 639174 mommy wadama mawie yo ama me dasapa ama sapon ena ama me dase ama sapon de kodwom yakwaje enema pa me yentwa ye ho emra sese aye ba ye beto aso unim fie bro unim da na wote wokomu wotu ukọ wo fa de na de na koy ohonam de na koy pasho me fa mantade ntade sai me fa mantade miensa ani nimku ni metal eno dross pacha dross se na fa pacha pants me fa 4 na fa u brezi asai 2 na fa 2 wo bo ahụ pa ena akoye ena fa ma condom sai pacha me wan fa eno de wan fa bi anka ho ko bo ho ba ti mo nyema no kwa na ade koye pacha ti ukọ ya kwụshia no na obeshia wokwam pacha ukọ duru ha ba na abosai anapa be 9-10 usi mutambe isima humati osende olori fa na wa wodia pacha sende me lori fa osende wo say if you ehoko no mo 50 cedis to send 50 cedis osende 50 cedis pacha na ade koye pacha ti ukọ ya no ukodi na say 3 days ti na fa ta de 3 because no abo ahu na hunu na ubedi no wo 3 days na akoye papa oba no wanyini o sese ya woni ehwebom de ya hunu wa hunu da so ti ase ti 3 days no koye beda kira me de akoso ho gifty ma kira me de akoso ho 3 days no 87.9 Kumasi sister we say wo fare papa hu wo fare no yo papa hunu wa hunu entimi ma papa krampie wo so wanya mfie sen 21 abroso ti kira me kwa ho mfoni kira me kwa na te sen ma me hwe ni me bre no e ho ma ne ma bebre o papa nso bekasa kwa mfoni kira me kwa ya no koshia wa tu me gana bo ko no fe wa no ebo a pacha na me na me kan kire wo me na me kan na me ka kire sem pacha ah sister meet you pacha oshia mo kaneshi so oshia mo kaneshi na ye kofi na ofi ma no ka se mi nko jare nti mi ko jare ba ye no na o ma me aduane di o ma me mo fried rice pacha da plain rice ni stew ya ono na ye ya na woto na bonte twa pacha ono na ye ono na no aduane no pacha so aso enti na mayi mani no hwema no ma wonti mi nka yanko pacha na ono aduane ma mi timi di wie numre no
No, only me that. Kini days ring na. Pastor Dabio. Makuma ko say. Mienu. 2 days. 2 days. Rounds say. Pastor ndie minimo. Ndie minim. Rounds when ba ko penu awie no da ho. Wotie no wo hwe no Facebook live Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 wobenya bi ahwe Sabre Onua TV free mu a wobetumi ato so ahwe no wo Osekrom TV anase papa bi ni nyina ba ko wobetumi ahwe no ho ma ye nko meseken case ne so na me ma me bi nkodi nkomo menua ba obapam wa ha wie na maako na promote sen pa cho nyame adom wodin me pa cho ye frame na na akua edi be na wo ID card so Dina Owusu me pa cho wo free hene bai me pa cho me free me mamponten na meti abo aso okay ewie me pa cho wie de e boko me pa cho me ne papa bi ena etewo en me ne na wo ba papa bi nyedin me pa cho me ne aja usu e fe na aja ko fees me ne na wo ba ko tini e wa akurasi ahirisu ena osu wanya adwuma wo askwa hase koko mu ho se onye skeleton waskwa hase club koko ho no be ya adwuma ho ena o se membra msa me nam ne na wo baako ena me baaye ti me baaye na okorrent da oginyas ena me ne ne ti nti o sorry ya na okọ adwuma na me so ma baaye na me koto ma pampan na me de ko race course ko ma ko fa ma bro be ne me ba friend na ma ko be koton amango ne be ba de be bia na ma ko fa bi na ma koton saa ena me ne de ti ho enti 2016 na meti ho man kwa dwa na mse mabre na me ofie na na pende ba ko fe ne dinosaur oba na wose name me ba ho na mse adan na wose ena ye pon adwuma no ye kwa adwuma no ye madam se wonti me ne me so usu nya adwuma bi na mse adan wa ye dan na wose me nim na me ba betuofo ma bi ho ne so mu kuna adwuma eye sa no mo tete no na mso me da mente tete ne sa pampan na mso a na me ne nyina ade aye dan me sorry a ma kuma pampan na me ko na ma ba na me di dwa na me de abantu na ofie bu amla no anu aduane na ma di bi na nyina na me no to sam enti me ne wo ha na waka kire me se akola no me ne ba no na okọ school work night enti wo yi ni ko yi ni ko afanku akola ne bre enti me fa ne mra mi krom no me ko school na me sa wonya adwuma bia enti wo di akola ne kwa na me so mi ko di pa chinchina wo se me fa akola ne mra enti ada wo gina me ko se sa se ma fa akola na ankwa obe free edem ho no de dan na mame ti me koya na me bo me mana mane yeso me di kan o me madada ena me fa akola na me de ne koye ti ho na ma ban ko de bo so ba be hwe wo so obe fie de on de ontna nti ya na obe hwe ne okọ saa enti de me hu ya ne se wakọ akọfa wo ba ena me se eja na oba na wakọfa ne nti na wo se me ni akola no yentu enkotena fie no so wadwuma agu wonya adwuma osian oba no na me kira de woduma se no ena me ne nyem ye na ne ma me se ahia me enti ema no enye de enwa me ena ye wo ye na akora no wuye enti me ko hu ne ba asim ena me kokosra no ena me se ena okokoda ho enti me duru na se maboni dua o se nya akora me se mabodua na o de koto ma so de na me se reta na no se mabodua ba ko se makoda me nua na mapampan ena eja reta wono oba ne te ho saa wono ne te ho papa yi chese woko bi wo ho a womba bi wo pa womba enti 20 ena dan ne kate obi a n'adwuma sai me pa chan me na wo na ahwe no me pa chan wo kodwa so apapan me ton abrobe na wo yi sika to no aduane ma tobo na ba na disika na betum na wa yi na to credit na ade ye bibia enti sika no ena wo sen kofa ba afoforo wo bia ne botom wo di sequence ena wo kofa ba afoforo ena na tira wo ba ni fia na wo no ba no waso ojo okoban ho okay okoban ho na chese bema Salome no bema Salome me ba anakwa no musuo twen wa pewate na wo kesi no mebo so dodo bema na wadwuma sai de nam so akra ma adwuma yi sai ye kra yenim e be kirem ye hunu so hunu na obayi na so pampan koton brobe no de abakoto brobe no de aba no diskana to na be me na je no de abaduane kwade wa wo wie ya akofa ba afoforo aha de na de kofa ba asa no wo sa ko Salome owi akọ Salome wani mu ase ko Salome menim say no credit Pastor Julius me mu akwa akomi joso ekwa mu akwa ba bi ojo
Evangelist Emmanuel super basalu. Me basalu, kosalu me. Obiara so peveje. Na wa anyway. Aso mema go ya o mama nyina. Obiara so peveje. Azana wa anyway. Na so mema go ya mo mama nyina. Patrikotom. Weni nani kotom. Wejira wi frodondo. Zani na zira. Mankanjira tisi out wom. Asidi kotombo wa ma na mi be wom. Be wom. Me be bom so ti be wom. Yeah, weza. Because be wom. Hey. Ewiase wasi wo huna bayo no for da wo no to me wo no ne to da wo nim ne ho bibi etu ayo so ma na yem de na wo yo say wo say wo hina na yo de ase misisi and me no for and me to yes ana mataba na ye for de mama manyem birthday mi na de mo keka kono jesa romance de che romance jesa wanya message na wa pad na achichiri we yi achichiri romance na we are ba virgin na afato so na virgin to say ye virgin for apostle man the pasaki enie yo apostle True Vine Chapel Assemblies of God apatrapa nyame hira pa nyame alma 26 ya kra no menen wo all night chenche power patrapa 26 and then the birthday we menu aprokop nyame hira no maku woni ma menom ne chese aboa happy saki wari we no wife pa oh yes ade party say dia wari agena ni ire nya ade pa menen hia na mebusa na say wari atese na say de wanka kura de ICA de don say ye it is of mama nyame hira nyame hira pa say what's of ade pa na say ade pa wo man hu adepa setokro mu ho eti nyame hira happy birthday wunia me we show na baby awo bia rade ma wonya enna no so mfaso na o ma wonyini emra ma ye big bishop e wo ye kro yimu ne wiase afa na baby a o yesu di mu amen afa ye ma junior any bonus na junior bibi jeje na Akoma ma 87.9 Kumasi junior ne Benis ho na correct best of the same fathers me who say Benis ye change junior oh yes junior twakra o no me who say Benis ye change junior ma baby a wo hye nkomo ya se free ya no me obi o tie bia be hu se junior nkola no nyina ne dia me dem nyintu nkola no ne dia me because ma yem follow no said ya o sibusebusa na wi me o busebusa na bedu bebi na me ka so ba bebi kwa Benis describe ne dem na me ka so ba be ka say there be because nobody can say owura ne dem mo da enti obi a wo nwura wo dem mo da ma o timi describe wo dem a wo gina fo so tie description wi ka say ampa sa na hote na aye magic na say da yesuma oso ne assembly ma assembly ba no oni assembly ma ne ba nti bia sa bre no be hu ne dem asema ba ye ba watimi a kire ba bia curtain say yare say ndira me be ka say ma junior me say Benis be ya change junior oh two what say a call say a social welfare say he no wan kwaji antum say eye wo ma nkura wanya ndu say yemfa na say o mo persuade ukura say hwe wo mo na ya wa ye die na mama ye oni ya wo ye nkire say eye ntro ne de ato so na wo ye aba ba ye die ne da achi ama ho asan ye from woni wa busua de awo ka say mo family ba baji tum ya o mo de nyoma kura ba ye nkire say ya de atro atma so be de atro to so a ho action different from the junior actually different whole action different from the junior actually who junior who say who can nyina no one me hu say fine ntro de ato so ane okay if na I say na hwe akwa no do ya why di ne but only ya na odi wura ade nim nyina ankere say obi ma de ato so a wo hwe wo mo na brepam why di ne enti ade na ye atiefo bet was say ampa ayatro ma junior on penetum penu no hwe mama example o ka chere say ye ne no de uniska ko ne onko ya ye be fa kura no ma say ye di ntura to me so
se me so of mama di no obi di ntrato so se me ne nyem ya wo ba na me ni die ne me ni sika me be die ne ama me ho asa na obi so obeboa me ama nka mirika ka echine ya me ba no so kameka echine ya me anya kra ba wo na dwi aya so kra me nsa na wo hwe wo wonim se wo ne anya se man case ko anya se one na da na one nsa e be hye en kwa de mfa ka consideration be wo wo ne ho da bi ene de nsa from nowhere e be hye wo anya se ye tiefo beboa ya me ya ye de ya hwefo bra obi onko ka ma echira nko ame bo o che no pa ko mo beba na mesia on person obajo so chese on se yenya die na mawu se o ka die na o se mawu mawu die na ya mpese me nkofo be for so ma ya mo mo se mba akra wagina so che yo wagina so che ya no ma hono na ma anu na ma me ka cho se enkola no ye ne ma aye ne manti confidence or the chat se die na yenya kwa no enti de na ko de ba be sha ho ye se miniska se ne miniska de ankobi antum for so na ye so ya nyame adom ya tie for sa na ma bi se no mo je wenkuwa die yenya bi da ba wenkuya ti se mo de nyoma be se ya tie for be boa yen triplet entafo miensa ko be boa me idea ni na enu no ye ba mu no afedi ne sebubo nu emu ma ne ma se opewo mpewo be nkola no asem okan mu bi no me o convince me se bia no ompo na me ne ne ya ba ka tro me se na kwa se ye ntwato so ni twato so ani ye nkan se ntwato so kwa na nkola ye twato so ma ni sube odan de ntwato so ehu de na che se ne udi on benes nyanwa na se bio se benes agimi ne on wagimi che nti so se ne dia pa o ba se dia ba ati se dia wa ko ba be ka che se ya media ti mo yes ma media me anu ko ye ntwa so media me se ye ni asem dabi ye ni asem bona awase ba se dia wo kire ye die wontimi convince ye se nkwa na enya wo dia enti wo pe odi ne ye be ye until se di ne be prove se enya wo dia no na ho asan but se bebe ye gire die enti ma me tunfo so wonim se eye ne dia omoye nko se sika ne hu omra ye ne entrance ne nhyehyɛ papa bi ne be ya e be boa no ye nyama no na die ne no so ompeu na me hu se interview on na ye ma okoda adwene na mkachira wo se o respond kwa se an ma mo nyama me kwa na e den kire se bibia bono nti on na no nwene hu ye no office se ye ne ma omra na sebi nipa yesen samanfo kwa pedodo na nkati asefo nipa de yempo unnim de nkora be ba be daache se ohempo na ma opese opo anase sebi abaye tebi empo nti na opese otwe ho a ma bra me tufo nipa nipa na obi nim obrempo ahyase enne ene wo hunu se na ochina bi akora na ho ba beto na ma sebi oba be sound nso e bi akora obi ba be hunu mo ba be so akora mu adina gina ba bi ye nso e unim de ochina de beba enti enne na wo hu sete bia na nyente wo pese odoje se ye wo de a na mo meme tunfo omra yensin kunwa ye die ne wie na se eye ne ma onfa ho brase nye amoa bi a ohia bi ano bi ye kakra ye betimi aboa sa akoma mu nsem tim ye beboa no ama na oye anyamia menye ene ade ama ene ahade ye mfa sa ne ma nse ne ha oya we enti junior bra ho ase ne bra na yensin kunwa na ye mfa yi entuye na ma go see ne week e ka so bi a virgin as jane as a chance ya de ka wa show they say to your virgin say ka wa show into your virgin me papa nya virgin me virgin because ya de ka wa show je nya de ka wa show de ya virgin we virgin Ghana for ma ya to mon ka say de o sha ka wa de we virgin they say ya virgin oh yeah na na cry to ya virgin ama say what we wa ama shaka ama shaka wa virgin and so virgin abna de pa virgin es me abna de pa virgin anita nya virgin enje kwa nya virgin wan kwa bi bia nya virgin virgin for group virgin for group ye wo group virgin for group virgin for group ye wo group virgin for group ye wo group ya virgin no mo se monya papa mo munyina moye mwana sa munyina monya ye for ipe
Yes, yeah, virgin. For you pet. Oh, you pet. Can count. Yemians up on count. Yemians up on your virgin. My God. Romance necessary. Wachimano. Now, where you pardon. Now, why they are so robbing. Now, watch it. Now, I got to watch it. Romance. There will be a romance. Yes, a romance. Romance me a crack. Just say, oh, romance, just say, you part. My good. Anna, we are going. Odi me 4. First year 2 na second year 3 my God Jesus say we are say na mo mama say akola in the situation no ya na mema bebre yes ade no take advantage of sankola tesa but no kwasem say de bia me kam say kwase ebu ni pe bia be fe no adi wasase so se wa fa obi tebia so obi situation wo mu so be hye ne ya nipa bebre gan hade sa suba we kura de abu obi abi adwuma wa fa adwuma ntetum ka se kwase ampani me na ma bi adwuma na wotimo just say be come e de wo ne unya adwuma nyente no or fa or take advantage of you obi adwuma na otua ka no ene kura adwuma bu ntimi akọ obi beba no aka fun de akere wo abusia wo so free be na ba ye wo akura enka ho se ya na obi beba obi akra na oye wadwuma ekoso obi aye wadwuma ekoso ena wo ye wo manage adwuma na wo ye obi beba na say wa wo nye good manager wo nye correct manager no obi beba wontimi akọ enka ga private school for your mother bia na sebi nya Ghana na ahokyere wa ha enka mo mo tsar ka munyo bia kwa na yemodwuma na Ghana na ahokyere wa ntino sebi wa de ba bia no obi e pa adwuma yentia na sebi produce o mo e pa adwuma no nipa bia na ono ne bobra ye adwuma mpa okoso ye won ko fo bia adwuma kuremu ama obi na gu ono betwa era na wanya na de ye de nipa na chichire o man ye de nipa na bobra ti du ba bi na se obi be ye vulnerable kakra bi wo presence mo a ya na wo hunu se nya me na de odum pempen so bi se o be mo asafo no na show money ya and show money ya me pese make say junior ya shakura ni a kire say enyem prove say you no na prove say you no one there na say ono so take advantage of akula because of say na adwene na enkle kesa Marco ene adisua ne dɔɔso paa o meme bia omo sheda ebo agro bi anyensina agro bi ne de fa ne o ma bi so eye ade bi unse wa sheda enkola no wo ho omo nyina 1 cedi enti ahanu na menti ase no enti wo so ma nkola ne nyina 1 cedi no wo ma nkola ne nyina 1 cedi ne kire se de oyo oba wo mbia na ama ne 1 cedi bia no wo kokɔwe na na u sagro na wo ne nkola ne die no wo enti wo nko na ama omo 1 cedi a ese sa baba we kan wo asem wo hane enti babia na chire ma adwere pa wo se wo beba no omra no ene se sa 10 cedis na ya na wo de ma ai ababa we nko an adentia edi nko antia no o ma ne 10 cedis o ma ne 10 cedis da ase 1 cedi no show mo nsem 1 cedi no no watia sika wonim sikam sika de onimu na adwene ne wo fom na soso na adwene wo fom wo dem ba ko pe wo hunu TV ni ayi wo fine esi fom esi ho wo hu curtains ho esi hanu ma ni nyina wo hunu ayede wo nampadua so ni nyina no wo hunu na me die me Marco entwato so wo ho entwato so wo ho sankola me hunu bi da papa bi o so oni akora no o ma ne kakra ofra me yere case bi so sa ofra me ya chewie na nyane dia me yere no oni ni di sa agro na na wo bi ko fa akora no ofa no no de be share no afide man ne se oni ni nhia no na emom oni ni di sa enyensina agro no me yere sa no oni ni di na onfa ne ho nka ne da o se da akora isi wono a eye man no na ene na awo eno susu yetena so sa ma ampa ekobi eche na enye manna enti ntwa to so de ewo ho ntwa to so me gitum se ebetumi aba se ye mani ye de ahye no
enye wonoa because enkora na omo ti sei no omo ho ya omo de papa na ko se ne to he nkora no omo unse ekire wo sei ye nka nkora no no aso ane ho ayede akọ na aye ne de enti aso ni dem sa no onfa won se obi so de ne ye meyere obeturu mirika akọ e de akọche no ho eno de anya nwanwa enti wei no ebetumi abasa se odi ababa abehye no na ye de ahye wo kura mpa na ye twa wuti a ye nyintum ye de ahye wo ade anya wo ye twa wuti kura me ye twa wuti ngu enya wo a bebe ye de waduru bia enya wo a ye popo ye ne kire wo a enya wo a ye de wuduru ahimfie enya wo a ade ne enya wo a enti se wo kogitu mu se yakase memedia ne de ne ma menje ne saa ne nkola miensa triplet nkola miensa mu a enti se wagi dia se wo se meyere se ye uma ko ne kasa wo se meyere ene me mma enti wagi atum enti de be bie mu a enti eni kwan se ye ka che wo se hwe omo because say de me ye ho no me di ya wo ho no junior wagi wo mo Isaac wagi wo mo se nkola no wo be hwe wo mo eye wo dia wo so na akoyi wo mo free hospital wo ma me mo ayede aba ho enti kire se nkola no wagi wo mo atum enti se de tie bia eye wo ma na wo kwaji atumu na ene no pesa wo kire se wo ni wo mu nshi ada no hwan na enyi wuntum enti se no kura na wa ma na mpie wa ha no wo se wo ho kire wo se ye betwa no ho a esebo ekoba se wo hu ne wo keka hyehyem wo na mi onwura me dem da na mi ni nshi ada na me ye me ni di agorogoro wuni na ye den na kosi sei na wo bodua no kra no ye se dania wo dane wachi aye wo ni tadua ho ade na nya wo ano wo sa dane wachi anka abasa bodua no 87 efi se nya wo a ho na me ha me wo dane dua na wie enya wo a enti de ye de ato so no wo dane wani a wo kwa na sa de age wo mo me de age wo na me kɔ no because baabia wo nwura ide yo ade a wo ni bi da wo nwura bu da ye de be hye wo abetua ho ka saa be pemo ne da bi na wo be ka che se na wo ho akere wo ntina ode wo mo ba kuma se mebu afu na me ho akere na wo ankora miensa triplet miensa wo de wo mo ama no na wo wagya se ni wuni kapre no yenya wo dan nti junior media me tufo enya wo dia besan wuti mako se wa ma junior ma Isaac se wa ma asemwe on se wa ma ewurade wa ma na wudwa ba tino so eye wudia se wasi etumi de mra ye triplet ya no be chia ayam triplet ya no be chia ayam enkora wenye nipa nyina na nya bie wodi obi kra ya dia die ne ente sa baye ya nya wodia na nyame adom obi se fa ho ka ka kire ya wo se maduru ha e kire ya wo se maduru ha enti junior junior se we de okeka ho se wo se ne na wo twa ye munwa ya Awurade mpaye se nyame moa ye ne nyina enkomra meto ye na koba beto ye na junior ye hu a ene ne obechia me ayam because triplet de akora no nim se na adwene wo fom na oni ni di sa agoro no enti se wo ni wo pede wo pa ye ni sa agoro no wani hunu ma bebre ne nam ho wo hu ma wo mo ho efe ma wo mo adwene ye ene nam ho wo ni wo mo akodi sa agoro no na wo hu se akora wei na adwene wo fom adwene na enye ena still wuni ni di sa enyensi na agoro no enti dia wo pe ena wo nsa aka no enti junior me de me twa ebetumi aye ntwato so enye sa so a eye wo a twa mame evangelist 87.9 eye na junior na abusuafo kɔ che akola yade se waje atum nti e de ayenya ne koma force ntira omo ko che enya wo ba eye na obo odua yese da no da ni ya shemra wo kromu asem obi amodua okay enti o be da sa ko se ka wo fa chire ba bi na ko bok na wo tena wo ba bi kom ya be se ka che junior se enu ya kan se bi wa yese atwadufudie ete se mo ntakra ebe kakra na da ne bopem na da wo kwan no obi antumi maso ebi na atuni ade afuo nkwase ti hofo bi ko Libya esi Libya sa abre no Gaddafi time oboabo amano abusumi nsia awowo nya no do maba Germany sika monya
mo beto to niema na ye na ma shipo aba ntine ti Libya ye na ko be south ono ko akwa cars ndi efo todo bibiri no ahyepo na adamfo bi do hwem apapa no atoba ko mo de aba odi be go south na bia start taxi e bia start na car no o park fancy ho ne dia ba ko pani ye adwuma ma ne di si dan ahwew da no ba o nyina be hye no se kwadwom ka kire wo ade afo uko ye go bebrebe na so se nyina de ba na ka se ada ne tontura wa no esisi woni ade afie nye ebi na to junior yo be mo pa ade afo ena ma ya de esin se ya ha mi se bodam a enim ni wuro na sabre na yire we okofa kwala so ni yire isa no so ni yire empra ndi obi be o empra we ni yire so ni yire oh junior nyame mo ana hye wakono so na we sa akotrega biewa kola kuru ya munya ho so be sa akono me nyi se ye junior o de wo ba ye die na me nyi ni se ye junior me sa no me so ye me mate junior ensema wakika fo jese banchi ya baba ye no tu banchi ya so ze dey tu we don't want to be bad ye do go nyira o ma so ahre eja ya ne di so eni junior ya do ho ni nyira awie bra ne mpeja ne hwe de wase se ne won sasew se ne waso na sew se ne hin na sew anya sa load we nko ntimi nso a miensa bi kura wo bi di kan base ansa na wodi ko guso entu de bra e da wukwara de se nya de ene na hoje se na hoje ene na hoje enye de bra ne ye hwe bebi a susu ade bode ko befa na se mu yi wa no wa ifon so a enye yo bra ne nyina ye hwe ne hwe kwan de befa so ne ye ya de so we influence na se ye koye na bowa krachi se wa sa se hwe da na watu wa de so na nkola mi nso ye ntimi mu ma ya de so a emfa ma man no ene ye busa da bi maame na wa ye mre o maame na kwa ne ba ne maame ya wo ba na kasa sisi so on shedan enti adai ndi junior ye be sero tete asopa enchera semti brane fa yi to yeda na asundwe mra na asundwe mra medanse papa watie nkomo no watie baba wa die yi watie junior die kakra wususu se be ye junior anase eye ntwato so yenko so with the DNA no ana enti onso obekere wa adwene pa na ene me yase yentumi anko enkan ne importamoni anko dwoma je nkire so ekira ye be ye ne sa pepepe nti yenko ahoma ne so di ne ba bia afefre Maa Akos 1937 aka Ghana be ye yo Ghana be ye ampa yenko ai na the American say Abrante no se kiti hono se obiwo entafo na se ba ku ye ba na ba ku ye ba ma oye wo hirire se o ma mienu a oye wo hirire na o de nyam nyamboa oko pitu wa wo miensa fine na de tren se pretend kan enta we ya wa wo no anka aban nanka ehwe wo no nanti so o tlasai na me de nka bibia fa no o so baba ukuada me shama ukuada no aba anka na sembia wo me hono maka masemani that's 1937 aka Ghana be ye within baby afefre mama good afternoon Mira I just can't go there yo mama I am happy with the Black National. Let's see. Over to the union side who are contact. The best with the same set price together. I will not do more, papa. It's not to bet me now. Waiting for boy name be. What some can we know can say, but do we are pa? I say, Obi Pepe Akoko is winning. Ah. Na akulaye nya abase na wa brantie wo totunase na di won ya pa ma de emu nyina nse wa mo kasa yemu je sa adumfo ya da roma ni betina so abaye asene 87 en come so edani dura ye be yo enho adwuma we di ne ba bia afefre na ko ti de go one officerinku be me na ye nkwa ko go some the subject is very confused now
I said, do you go on the genetic academy? So I said, and again, so here I won't say, remember the good not at the fool. And again, so here I'm going to papa from a young day to the hour no color what was another day. The new young born the banana in the name began the Canada. The almost subject to very confusing point. I don't want about the middle of me. They will be clean. I am come on. That's a mini Abema. We didn't be a free. But from Eric, let's get a one person for Oh, Eric. Pacho, then I said, I'm also on Brad. Let's say it's getting English can for Caramba, into all kill hotel. You made us say, if you're in bedding commercial, Senuntia, you better so, but 03224 98035 03224 98035 0243 114497. We didn't baby a fit. Mama, could stop a being. Many a bema papa. Oh, but what do you know, Joel? I'm not a coffin and good. Men, I am quite. Case or fancy, 1.0 or 3 no. So, Memo, I'm chatty so, Mama. You chatty so. Okay, you can answer the brand take and the because you can't see why you never found can. But you know who didn't say, Mama, you can be about open up there. So, and okay, causing a need can uncle I need you now, but mobile and uncle by so or yes, and Memo. There was two quite about there. One man DNA. Now that DNA the born on the day. And you're not the next or I saw mammy. Born mamma, what call hospital correction as you because I didn't see from papa. No thing or no idea. Next a minute when you become Yamaka and Mama Cruz. That's it. We didn't baby a free. No, cool, Mama. Yeah, just mirror. You didn't have to see up on Cassandra and Sinadia. You, Bemen, family. I don't make a Beman who never train on Raffle. This is a memory as a person. Into a band 7 years, I say, or a Bema on any diary. It's not yet a new man, dear dancers or them about you didn't have a Casanova. Into your Bema on Laffle. Now, I can also a blue better than a beer or there. The community says, who didn't create an idea. No idea to mother patch or Adam Kadam. Yami, a sharp papa, Minia Bema, or say, Entranko, Nanko drew a Ukiada dear. Na ebi awanya adwensa kyerɛ saa ne nyina yɛ hwehwɛ no wodi ne ba bi afefe. Hello. Wodi ne ba bi afefe. Yo yankwa. Yo brand woni munyansa. Yansa pa woni bi so woni nyansa woni on ka de wakam. Wono kwa na ya ba ma. Ana mantem wono kwa na tuwo. Baba bi na mbe bi o kwa da bi no wo bi. And one year and I said, Damano, I saw them crown, or pro too. I don't know, I saw an officer. I know when it comes to the two. I want you to map with you if you was speaking with the number fear. We have been a big cast in your one. I want to do a boy. Obuo, ya said, dear, no, ya bay and a ban ye behuno, a bat near Behun, yes, I don't know. Come be with the master free, my conya swam, co will be so japa. Bapa Jena Yanko. Lady Sadi will reach him. Also, what I did not say, no can't as well. Son of a penny, you. Also, to check out the other one and can't as well in the shed. Now, boy, you are ready. And that's one of Marcos and two months. Into boy, my baby and can't tell you, Masu. Now, I don't know, Shankolano. Walk around and not a millionaire in the bar. That's a kind of hotel telling commit to the and collide. The next one, the million bamos and a bow. On your question on the time as a channel. The best in charge of food now. The dance of Papa, we didn't baby a favorite. About wait. You're as we get our way, and counts. Papa, the banana, Amsterdam, or Ghana, Melissa. Now, Mr. Daco, New York, Luciano. Now, Obaku, Bemano, or Twitter, the back, working my Yamano. No, many disappointing. My day and Tafona Mano. If we say, well, I was to move and Tafona away, and Nadia, a bit more home. I think I will put a working on. Media. So, it is about what would you do? Oh, one when you want to know who is this, the media, my German, what is a crowd.
that's a bush penny. We didn't baby a free. Mommy is the best. Mommy, the whole mommy. And you're similar. And every day, I'm in here property animal Australia. Now, no comment on the American says, on says, Elita, who defend the Atla, said, no, I party and penny. And you see not the women at the defend the Atla because the women now. Ube yo plan se no frɛ wɔ hɔ wotu send the asro pɛ no ɛma de atro abɛsɛ wɔ sɛbi na wakɔyɛ patia sɛbi asɛm papofoɔ deɛ ɛya because obi ɛni no nyina wɔ na ɔne ne da ɛtumi nkasa ɛyɛ hɔ no a asɛnsɛm na wɔɔka no asɛnsɛm no sisi sɛbi ɛba hwɛ yaya deɛ ɛbɛyɛ dɛ ɛna bɛtumi ayɛ dɛn ɛbɛyɛ sɛ wokɔgye nkɔlaa mmiɛnsa ahwɛ na sɛbi yɛde ahomɔborɔ wale ẹ̀ka ìjọba àkóńtò tẹ́lẹ̀ bí nàá ó tẹ́tẹ̀ ó tẹ́tẹ̀ pàǹtẹ̀sì kúrá de bá ọ̀pọ̀lá bá fọ́ a èdè mi ẹsẹ̀ nàá ní nkọ̀lá mi ẹ̀ nsá tẹ̀ mẹ ìṣẹ́ wọ̀ mu wọ́n yà wọ́n kúrá tó yóò fún. ẹtí mímí bí wọn mú a sẹ́bi òfin sẹ́ wọ̀ nù a yẹn ni ọmọ mọ̀ nkọ̀ yẹn nkọ̀ tẹ́ kábíyèsí àfà 500 náà wọ́n kà nù náà bìbí a ọ̀nyọ́ nkátà wọ̀ tuma so náà mọ̀ nhyẹ́ náà mọ̀ nhyẹ́ bìbí a so náà sẹ́bi ẹ̀ka hwẹ́ ndẹ́ àtẹ̀kùsù àtẹ̀ ẹ̀yẹ wọ̀ a wọ́n kọ́jú àtọ̀ wọ́n so ètùmípa ó ti wọ̀ a di nùkúrẹ́ wúti nùkúrẹ́ wúti dùkúrẹ́ náà òbí bù náà kọ̀yẹ́ sọ̀sẹ̀ ndíà ó di àṣọ náà bẹ́ẹ̀ ti sẹ̀ ndíà wúti ní nyansa kúrẹ́ náà wàá ti náà kọ̀yẹ́ kẹtẹ́wà ẹ̀ka àṣọ ọba pa. mi nsira mira òdi ni bẹẹbi afẹ. ọwọ́ mi à. bẹẹma ẹ̀ náà kọ́yẹ́ bòkù. àpè ìsúná kẹ́ńtọ́ bọ̀bọ̀ pàà máa mi kàkà mú ọkàn ṣe ní abẹ́ mà náà. ṣé díẹ̀ òní sọmú náà wọ́n kìkà ẹ̀ lọ́jọ́ sẹ́ ní ìṣẹ̀lẹ̀ ẹ̀yọ́ ní díẹ̀ o because ọba náà ọba àhánì sáà yìí sẹ́yìn ẹ̀dá àkànní yẹn mu náà wọ́n sì àyè máa mi ní gbogbo kan nkóyè yé mi ni òfin mẹ́kọ̀ọ́dá méjì yìí sẹ́ wọ́n dìbì àná sẹ́ wọ́n ní níbi sẹ́yìn jíjí sẹ́ wọ́n dìbì bíà wọ́n sẹ́yìn yìí sẹ́ wọ́n jí tún wọ́n bẹ́sẹ̀ yẹn fi náà wọ́n tún ní sáà yẹn fi lẹ́sìn ẹ̀kọ́ bọ́ bù sí ẹ ẹ̀dí kò ní sẹ́ yé ni mẹ́sà bẹ̀bẹ̀ bí sẹ́ àgbọ̀n yẹn bá ẹ̀ka ẹ̀ka bí ẹni ẹni kakutu yìí ẹ̀ka ẹ̀dẹ̀ yẹn nìyẹn ẹni kò wọ́n lè sà ẹni ẹ̀dẹ̀ bẹ̀ náà jùlọ nìyẹn jùlọ nìyẹn ní sẹ́ sáájú náà wúyẹn ọdẹ sẹ́ bàbá bọ̀ àmọ́ tiẹ̀ no wọ́n gbọ́dọ̀ yìí hù sẹ́ àkùrẹ́ náà ọ̀ọ́bà ẹ̀yẹ ni bá àmọ́ ẹ̀yẹ ni bá sẹ́ ni bá ọ̀nkẹ́ tiẹ̀ bọ̀ kọ́ ẹ̀ni ẹni mú nǹkan ní yẹrẹ ẹ̀mìrà nà mú ọ̀nà bọ̀ kẹ́bíà wọ́n sọ àkọ́ni ẹ̀ni bá bra bí náà yẹ di wọ́n no yẹn fọwọ́ ń sọ ọkùnrin à ọ̀nà àti. yàmi nhyira wọ́n ní bẹ́ẹ̀ bí ẹ fẹ́. ẹ̀ẹ́dẹ́gbẹ̀rún ní ama ghana. yóò ama ghana ẹ̀ ń kọ́ ẹ̀. mùsùlùmí ni mo yẹ di ẹ̀ mẹ́rin ọmọ wú ọmọ yìí mà ẹ̀sìn mùsùlùmí ni mo yẹ di. kwasẹ̀m ama ghana àti wọn ayé kó. mo yẹ kó mùsùlùmí àti àfẹ́mi òbí ṣèṣì ìdúró dà àkọ́rẹ́ lè fẹ́ ní papa. Ètùtù lẹ́sẹ̀ bàbá nínú ìlú ṣe bàbá ń yẹ̀mí gbé gbogbo òjìá. Ètù ìfẹ́ náà ẹ̀yìn bàbá nínú ìlú ṣe ti ẹ̀sìrẹ́ mu. Ó yá àbòtúrẹ́ náà nìkú òru bí i wọ́n ká. Wọ́n bá mẹ́sẹ̀ yẹ̀ wọ̀ nù à nípa mi tí o ṣe lẹ́yìn ìṣúró. Ìpínlẹ̀ wọn bí káàtà náà yẹ̀ mú ya. Ẹ̀mí ó bí ẹ̀hán ẹ̀dẹ̀ bá bù àwọ̀. Ìyẹ̀sì ọ̀nà bẹ́ẹ̀ nìkú ẹ̀mí ẹ̀dẹ̀ ọ̀nà mẹ́rin ló bèbè. Nípa mi tí ó ẹ̀mí ẹ̀sẹ̀ náà mú káà yẹn nù. Àpáńdà wọn yẹ ní pàpà náà. Ìṣe pàpà yẹ bẹ̀ tí wọ́n sá. Wọ́n yẹ bisa nkɔmɔ no bi pɛn ba wɔtwi yadeɛ ba no baabi a ɔteɛ nti no mpɛsɛ nka gɛɛ no ɛba ma no yi anaasɛ sɛ mo ne ba hɔ koraa no a mɛsɛ mmɔdeɛ sɛ mɛtwa papa no foto na mede abɛteɛ no ɔba so ne yɛmpɛke wo lanto ne yɛnyɛ wo namba no na yɛne wo ne nkɔmmɔ wae ma mefa deɛ twa toɔ kora Suarez abɛduru ha sei wodi ne baabi afɛfiri mene aba papa bi ɔfa kɔ ata papapa mini aba ma se mo kufi ase no tan coach ma me ntia Suarez pipa mini aba asem e die mini aba se die na mamu a mini aba ye hu asem ni mu nukure e na ye ma me nso woni ni ba ni mu ezie papa mini aba asem e die ano odin e na mini aba ma no so die me ka che ni se ta asem enye wo en fa me mrenfi enyi fu mini aba mi a wo be che mi tikwa mi nyi tu se me ni akora na enyi mo na wo ebi amanfo anu nti ade a wo na asese enye wo ano ade nti na wo di otu wo
na wo ko ya kwara hospital na wo yi kwara ndi mo befi na busumi bi anse ni kwara ni sika ma mi nya ba asemi ni wa ye sebi de ya dance ye na kamedia mi wuche mi tu kura di se jem kwa mi nya ba mi nyitu eti se mi nya be ma ni se no kwezu wo ni makwara no bibia be wo ma mo kan ko ye die ni boko onu aba mi nya ba e bia mi ko mu bio na kwara no mo de mu nya na me hwe no na ye media na ma ko bo kana ebubo wo dia tiefo ani abejafo mo fa ho nti mi nya ba be ma no wonyi no hu mienu na ye ma me ne so ode ne banaba no so wone ne ban ntrase sebio na adwe ne sebia mi ne bebusabusa otimi yi sebia no wone ne trase mu na ebia no kwabire pie baabi me da se mi aba me ensha wo fa kwata en ye de no etwa to okra ha ne ye de mosi akoma mu nsam dwumadie no sabre de abusu apani ye champion insurance pepe team ni nyina wa ha Akoma sports or say the powerful sports bomade a so obetra chuku na fei wonso watie de bekoso agoprama en nsma hodo nyina no ye de be ma wo yadam nyina ase mammo enitie adehye ya wagudie mu nsam ya wagudie mu nsam but me said the mani afiesia chei ya I'm a sportsman na say about 3 to 6 every time no dia me dia omla nam ni nyankopon tie adwa mu di nkomo e ya lifting ne yanom lifting sana we are shaking the Akoma sports in afternoon time to evening hey Akoma sports no doubt about it 87.9 unpredictable she me ba wiase nyene but me ya na me pobia or your boldness in truth na se wo hwehwe mu ana wo pobia your boldness in truth in terms of sports and no question pass wo pobia o ka no